asem aba na asem aba nyina ne se Sompa Asem Mpe Nipa Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ya tena se aha ana sisi semapo menteme ho ase o de bedan ya ye be pa ne poma sibre na ye de amaw wo prepetepe kodwo ana bisi aka fantam from Bema no wo betwani fada nyuno Bema suoni edigade abakade kumasi jom ene asebesi santimam enya asam keto akura no so baba usima duenu 9 Sompa 93.1 na opapombo someno January bosomeno ne da etoso ennan enene 4th January 2024 Krupoto Diampo Basa Yadom Okutwanso ne nankanso sa Bema we ene boss adai ena wotrem amana yode enya asam keto akura na me catch you say na dwumadie we asem wo so papa na asem wo so no ene mema bi ntu omhofo mema bi ntu omhofo papa wo fo sa wa se adaka onka kokotema mini wase abetie esijaso sikofans or the sikofans ideas dwumadie we obato omono asam wanka the nation's anchor of Olumba wa jinagwa sa ana wahina yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewatia obatene ka ewo dwumadie we so producers awatawroma wadi biagu apanso na yetu no srani abasa aya enkwantabisa Isaac sa ana Dr. Mo eno mabom homoden papa na wukọ MC ahwa Facebook school fees and no one kasa said they was see ajehwa boso no enya asam ketwa sa na Ransford enso ewo ho ukọ Sompa TV ho studio so a ekoba jese sempremo Bema ewo ho sa na David eye na afamu de ka kire obi omunyina eboa ema Sompa Asem Mpe Nipa afa de tampefra Ransford Sompa adidie omunyina ekon ema nyoma ekonkai kofro bofo mpa Bema so ketwa me yipa bra na Osei Aboagye Oforisuo nintifo so me nam tiatwam nam de Asem Mpe Nipa kwabose asase so kansampia wase kampian ene yakwa kwanim enya asem ketwa akra omna samwa bibia boko de Oforisuo Bema nyankopa darmo de acheye bibia boko anadwi nanka nsuo pesegu na medem yefoto mabompa ya nyame amfama nimso de akodan obi ntino mche de nyame pe no ye bibia boko bibia hyeye bibia ene da bai se na yawo na yameda na hosi besi hiti no na yoda enu na me so yenso yeda janwa hoto ye menimia okay lumba se na yawfo di nsuo no ba bata de beba bibia boko fosu na nasam na no de na medi arewo ama mema no bi no nasam na be kan ne no eraho ne but all the same no the nation's anchor baba of Olumba bibia boko ade o de nanso ache ketemada bojo moje di afusane a yayeyi ene nkanidini na yada asenso di ama etiefo nso abrabo se dane de nyawade kora wono mo ahoɔden ma omonso so timi etie dwumadie ma ne tumpon sponsors nyina nso na menhyi om se da mbo ya chiri dom foso okay ne ebekɔ no kukre kakra because breni yafa ene Sompa Asem Mpe Nipa no said ye 2024 yesi se ye hono ye abre papa enya asem ketwa eno ti na meka kire se obi ani wa wapa futuo eni atratene ho mpempi metaka za asem wi obi ani wa wapa futuo eni atratene ho na afi we yesi mu no said ye beye nkunimdie ni yedie beba no eno ti na mdi kaka kire se yedie no beba efiriwa yedie no ebeba efiriwa amasoso efiriwa na ene no ese we stay focus ene topic am de bro no stay focus na chese ma wani ena ho na hwa dwumadi a wodie no ye orofo kro bia sante kotokota aka asem bi se wodi wani mienu hwa toamu a ebo eno ti bronya na se bronya bosom ye dikai ya de afi we eko akono orofo de be poten ena wo pese wo ye efise nkunimdie ne beba obeso odi nkunim na mebusa wo se enne no die be poten na opese wo ye die wo be ye no na be kire nkunimdie no edwa wo be die no na be kire nkunimdie no empo awade bia wo pese wo kɔ no na be kire nkunimdie no sa na sukuu no a wo kɔ no eno na be kire nkunimdie no eno ti se wan tumi amfa wani ba ko anhwe toam na wanhu ase na wo yesa odidi mienu ebehwe toam a odofo ebekwa kwa se kwaku na se yesa wo furu dua
na wo peso di nyansa kro no na wo se ko de bonachi na so kwasi kokko na zin nyansa enti no wo de bonanim ota aduan ho ane pai ano ti meka cho se eduru baabi na se wo peso do nsam mienu nyina didi a odofo emmoa ano ti se nkunimdie bema dia na se de wo ye no se wo ma wani ekọ ho a odofo ebeboa wo enkoso ha na enkoso ha emfa ha na ensiri ha enkosa ha se wo ma wani kọ ade paako poten ho a odofo me ye wogidie kese onyankopom mu se nkunimdie ebekọ ama wafa enentidie be pa na wai wadwene se emfie pinu ane aduenu na 2024 yi wo pese wo yo hunu die wo pese wo ye ene hunu edwa wo pese wo die ene wo ton tomatoes etra jene wo ton unya sika gagra so beton nyadoa wo kontomre so a wo si kontomre kofa ye asai enu ti ene masem ameka tra da sanyina ne se wo pese nkunimdie kwa wafa pa na unya sika tu botom na wiase abrabo ne koyie ma wo na ye wo dade a e wo se mfie pinu ane aduenu na ye fiti ase yi e wo se wo hu die wo ye enu ti adwuma ben na wo pese wo do nsa som ne agane sika de ma wo abrabo ben e na wo pese wo ba e wo se ekoyie ma wo enu ti odofo eduru baabi a ma unhuru se ade potia wo pese wo de wonsa esomu no ade potia wo pese wo de wonsa esomu no hunu ade potia kro se de be ya edisika sem ebebrewo eno ti when you want to stay focused there ade bia emfasika ene moa emma bia no jayo orofo enkonko fefa ensabone ani nubone emfefra wabrabo mu sa no enkoma se wo hu dia wo yo paade a mi wo gidie wo nyankopom mu se obehira wo na wahira wo ama 2024 yi enkunimdie akowa afa eno ti ade potia wo pese wo ye no hwede wo pese wo ye na hwede ade disika bebre wo de odun sambo so mu ebe ye hira ade ama wo ye na de ma fuzu na force keke ya ma do me to do baby yaw baby na mencha mane Cynthia ne mame meche baby awo US mame Monica enwa bosu ofi okay eche pa chom na futu sam na odi aba no yenwia safu mu like Peter was ne de ano oden na anase yesi sa 2024 yi me gidi se obi sutie bi na onfa afutu sam mu na bra na bebo ano on de kuta obi ano bi ani obi de kuta oputra ovoso ya pensu obi anya adwin bi so on de na no ye nto kasa na edai odidi atam no de anya sika ono so talent no ba me kasa mo de atuni ade be ya de pa min da no ya but two for de wo be ya de pa yere ho ye anya adwin bebrebe o voso adwuma bo so ne wabofo to obi nso ofa akusine so sa de we na 2020 me pesa ampa nadu yeka free 2021 eba obi kam sa koyi ama obi nso bosi se koyi ano
year 2024 yi ebe utu ta ebe yi amankrofo bi obi ko yi mo but ye musa obi sa hwe ne bona mekura mba wiase be ye den no nkra bia no wadwa ye won tanta dodo ani bre wo wafa dodo de bia me pesa lumba me pesa me yeso mona ma enyo nya brabo ba pesa yo bia ana o pesa broadcast yeso pesa ye look alike pana brabo a wo bom hwehwem ansa na waka so look alike se bo nkoke no de komo obi na yenya dan na yehihye mu no ene se we say ofo do me bi na ko new side ba bia ampa baba won me dan yefo busa nipa na brabo boye ne bra wo bra ya ansa ne wonya dan na si wo fanko wi ade oba hu da bi na manfo nkeka we yeso oton keka o we okum nipa o da bi nya ni ngana te sa obi modern bo obi fifre sam obi ni focus o ye ana ma na de wonya ba bi sa gina enye ni bebrebe edu mebi anu na edan ama nipa ye gi sikadro ye kum nipa ade ba ko ekuta wo no misrew se koye manko asomu ye na si year 2024 yi ebe mo adu ba bi na nya adwuma se wakeka boso obi wo cars bebre enne 7 pladuasa ubusa no car tai kura na bi na ne fie obi su kuta ba akopɛ enne wo de aye bebre ofosu ye be se nnuanom yi aye ni bre obia na se bebi ogyina ade bi obia pese oye bia no enye ne bebrebe se wonim ye nko an ofosu ye ho ye ne nkunimdie ne fa mpaebo ne sebe mpaebo tache ne akom kire na minim se nyankopon o ma ye bre anya kwada ofosu me dase okay the nation sanka ofosu radi nyankopon nhira me ma me anita wote so nhira no na onhira eye Adum Bishop Reed Condosman on ne bakwam na baabi omo bia ofosu ne wo de asem aba na asem no me tu ne sere fa baabi na me de adi nkomo akire adasa kakra me pesa me kan anwumre nyina se enipa etien awofo a ewo wiase maame ne papa omomma wo nipa nhunu ne ewo kura so mfaso wasem ni mu ne ewo yi o ne entia nkofo ani bere nkofo de no omompe omo de nyina ne se ye mani nhunu mfaso e wo so na anu maame ne ba ne kogina park so se wo bobo maame ni mfaso e wo so nto de aba akobbo ne mu se etum sa akura we yira na kyede a bede nani medi nkofo de achi ma ba ni huna de na wo ye mfaso e wo so wo na wanyini mani hunu sika betima pia firimu ba na nani ntimi nso ne wo no wotimi de akokode na konanim na no huma ne se ne ba ne mpeso obeye nurse wo mpa de suanti wo bo ne ku no epacho se ke du papa ka chan so me doctor ne bo ne ho a na no odi ntontre ye ovi ne ya ma ne kwan ya nkenne ene na buro gira watie ndi wo sana no odi ntontre di agro na abusia ma ne hunu mfaso e wo ntontra so di obetimi di aye da achi nti no ene abiodi ama ne life o de ku akonanim ya meka che ni otiesa ni otemantam ho ne ane ne ye adwuma no ohunu ne ye woni mu a bo ho ama ne ma no manu se we na ye wo de ya we wo betimi aye wo ye be ye sa wo de unim de ka ho yi a sa wo polish na nke be ye sei we de wa start wo hu se bibi woni mu so o ka chenze nye yie enti oni ane be hunu se no mmoa na wo so okohwehwe obi di a wo ye na odi na ni kodi akire ene de ani bira na buo no ena mo otan ne do so no ena ma yentimi nkari ade ekura ye yentimi mveru ne ye wo no oyonko mpeso okache oyonko sa ade a wo ye ni be ye na pekunko wanim da bia ne obeka chenze ene de babi ode ne kaka akoboni ene de ne wose wo ye ni ene de ka bi ode betwa mu osisu se ntichina no no so tu na nipe na o despite de ni bi o tu na nipe na o Dr. Blessed Foster de ni bi because ne de na ode ba ya na yesere se nye papa aya yi yonko aye ne ekura no no hoahoa no mani hunu so okura bibi so oye ne sa na ni nkobiri obi die nkodi agire yensua ebebo abrabo ama abrabo na atumpon nyame nhira the nation sank ofalumba na ateneka no maami tia ofoso be ma yenchia yetiefo ne yahwefo nyina na afinhia pana na yeguso ayede ma wonom no ne de odi aba no so no eye na ofoso be ma wiase se wote wo
na wo se wobɛhwɛ enchenchen ewo abrabom wobetietie enkofo nsɛm ya wonom eka wanhwɛ ya wuntimi emmobra enkɔ wanim wanhwɛ ya wankasa wani so ade hunu bi a wode asi wani so no wobɛmane de afiri hɔ ɛno nti ye ka kyerɛw sɛ 2024 ye ka kyerɛw sɛ be focused hwɛ wanim hwɛ botaya esi wani so ya wopɛ sɛ wuduru ho no na ekukɔ wanim ewo mo sɛ niema enye betɛdeɛ na sɛ de ya na osikisa da bia ya no mo kan sɛ yɛbɛkɔ yɛ nim sɛ niema enhyɛ da nye betɛsa yɛbɛtieti afromo yɛbɛtieti atɛkyɛmu yɛbɛtieti amfutuo yɛbɛkɛmu enwere ne adeɛ ɛbɛsensan yɛ ho na so no yɛbɛkɔ akoduru baabi a yɛkɔ ɛne sɛ baabi a wopɛ sɛ wuduru ɛwɔ abrabom obota yɛ esi wani so no ɛdan ya atɛkyɛ wo bɛtɔm ne sɛ nsɔhwɛ betimi aba but hu kwan ya wobɛfa so a wobɛ overcome saa nsɔhwɛ no hu sɛ nipa bɛba bɛyɛ akwansideɛ de amaw ɛwɔ nsɛm ɛne nneɛma bi a wɔde bɛba wo so ho nanso hu kwan ya wobɛfa so a wobɛ deal with them a still da no onkoyi wani emfiri wankasa obotaye no so wankasa na bribia no yɛsɛ me ne maame yɛbo asiama enkoye sɛ obi a ofo be maame fa hwampo na obi a wadi kan ɛwɔ abrabom no yɛse wobonto wɔ no fa ne ho monkawa sɛ wutin so ense denta yenkoyi denta yie eti wankasa de wulemu na kasa meme maame yɛbo asiama sei na metie menye sɛ bia me ya me wote sɛ obi a me boro maame yɛbo asiama sɛ de misitie yi so sɛ de misitie manipa hu saa na wo fake you life na wo yɛ sɛ baabi a wunruye no wodo ɛhɔ ɛna ɛkɔ akɔsi wani so opɛ sɛ amanfo hu sɛ baabi a wugina no wo kura de watla ɛkyɛ ɛmotan bi kɔ wani mu a wanhwɛ ya by the time na opɛ sɛ wo hyehyɛ niema ɛma wo koduru wɔ no obɛfɔle obɛflope amanfo bɛhwɛ aka ama wani so so agu ase a ɛmfa de pamra wonte no ye ka kyerɛ obi a sɛ ye nipa ko a wo ye no ma wani nsia de kura esi wani so ɛwɔ botaye kura nɛ opɛ sɛ wo de si wani so wɔ afi mu no na ɛma enipa wonom so jiwudie enipa wonom ne wokɔ benkro mu no eno na eni wo mommo entra fedifo tena bia wanhwɛ ya wodo bɛkɔ amane mu obɛma wo focus no afiri baabi a wo pesa wo hwɛ no akodi baabi foforo ntiro fo so bɛma me so me de kakra meka no ma wani na baabi a wo pesa wo kɔ no so na gye wo hudi na hu sɛ wo eni nipa asemesi na wantra ankoye nipa foforo basa ebetimi aboye 2024 enko awie ye no botaye bi esi edi so no yensa etimi aka ne na so etimi aduru ho me da ase okay eno timi ka cho se ebeye efie pinu ene aduenu nan eno ti so mo ani ada ho na waye focus e wo de opese wo ye ne ho a na mo bia ntu afutubone ama de so wo ye no obenya sika no antwe wo amfiri ho de a me ogidie ma papa se enwuma be konkai ama ofie pinu ene aduenu nan 0551931931 0551 now 31 0548 now 31 0548 now 31 yakon homa no so ne ma wani na ho mfiempinu ane aduenu nan yakon adia koyanim ani bre so pa na yakon no hello udin baby afefu Ewajo mesre se ma volume number phone my volume number phone hello baby afrefre udin kada free be man ji simply no ke peniyentio Ofuto de na de pa pa de abobra pa ti aboa mo ndava kada masepan do samoye no futo pa kada mo ya samaye okay hello baby afrefre owo me say shwana the Emilia ma Emilia na finchi apa obapa the chia omna samwa Metia or Henry. I am a Satia of a Lumba. Omukwana Metia. Aju. The Mamujina Papa. I feel come to ye, Mati, which also be cheerful.
Nyame nhyira no saa kwa no so. Ofo enyi subi. Enyi ka me nsa na aka na metia wo. Aye koyeti o. Ya da ma se pa ne mo futu. Ohene yire, wona udu efo me da se pa. Ofo me me na ya. Asem so. Okay, hello. Hello. Udin, Good evening. Majo so baby afrefre udin. Sorry, Michael, make us a Peter Friday. Michael yeti. Come program pa ya min come when mu ma pa mu ti bua o man Ghana ni asantman. Futu ni de edase pa se be bia mi se mu ntre na mom taka mi me nya kan said obi aye no ma na ni stop because me driver the call long journey. Yeah, we run from Takwadi to Bas na Takwadi Accra. Ba mi ete nyonkofo ati fa me ka wo na homa. Be de me ka ko si ho almost 7 months ni mi nya campaign e ba mi because of nyonkofo futu ogbon bi omo de ma me ni no. Ta he ma ta ba betre tie ma si mi nya campo. 7 months after de ma me kan we sra Ghana for say obi aye bia no onko so no onko ni mani tie nyonkofo anu atema ebe ma obi bia bo wasati so ijo felumba ofei Wajoso. Hello. Baby afrefre udin. Because if every Western region. The floor saying. Asankegwa. Okay, udin. Na metiem ofuto enyume pa Miami de. Enyume ofuto amode ma se yampem kwa yanim. Miami yani ani na adwuma bia so adwuma a we bia 2024 epem kwa wani. Okay, hello. Hello. Hello, good evening. my Joe, so baby afrefre udin. I'm a Catholic Saman boy. Batan. No, okay, penny yentio. Nyamisha on him futu. Now, I'm not somebody say a boss 79 and 10 in Yemen. Then I see the breed. Nyamisha. No, okay. Hello. Anuti say ye pim akwayanim dia. We need to stay focused. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Papa, even though My Joe, so mame. Hello. Ya Joe, so baby afrefre. Okodi yentio. But I'm not in the power today. You know, no, now, many days in 3 years. I was fine. Happy New Year. So I'm sick. Oh, Mokoro, Mokoro, yeah. I was a call no dear when you home. Hello. Baby, I'm free with you. Kaza free tamale. Penny yetio. I think come at 3. We say Yaw every 2 man. No, okay. Hello. Yes, I have someone here, Sompa Jumbo. And you made your mouth here and one share of time. Yamisha. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Hello. Baby, I'm free. Me talk with you. Hello. In the frame. Hello. Okay, my Joe so penny, baby, I'm free with you. Hello. Baby, I'm free with you. Yet you. But I no more future.
no one. The second is for. If you am going to my 2016, and then I'm crying. I'm not 11, and I'm normal. The Mazapa, Aye. Enyakano. Osei. Obama ye ka Enyakano. Oko. Enyakano. Obama ye ka mienu. Aye be fro. Aye okay. Ye be fa number no sisi a nyamishira wo sa kwa ne so. Pa nyamishira. Ye be fro sisi. Yakuma so de. Ye da se. Hello, Pankasi. Ye. Ani de mo ai na masani eduma pa mo de nsuwa kai fa awo eduma mo je na so ni de nkam ho ma de na de ba kwa na siram se Sunday na mo ye program anopa se en tum ka bi mo da ma ya enfie pinu ni aduonu nan ya hyehyɛ ye ho kura kwasi ada beti enka ya hyehyɛ ye ho foforo kura no okay hello baby afrefre udin yes me nyako me say word mo ase no okay yentio na mo program ina pesa me kakaka era mo sepa no mo futu sama dan de nyina mo de bre ami sha mo pa ye pe mo na samwa opalumba ene wa host no se tia pa okay hello baby afrefre udin ne kaza freta mara ye flame Iliasu yentio me se no afisia pa afin kometo ye afi sabri na ye kasa fidie so se ya amen no oboji sere no atade ne pa na ye me fe aju ate o se da na wo be o ya be me de ni nya problem ya wo community pa na ye no atade ne oboji se no obi se na brand TV de amfora ko aboka eru akusi kochia no hello odi baby afrefre me dinde kwa bela mikaza fwa jesu noke kobi yenti o tamisha mo pa no maduma ambo Sompa de fiti ahoma chen eko kanyemne juma bia mo dibia ye se kama sawa o kasa o kan ya amen bonko so mo de na me shira mo noke hello last caller hello baby afrefre udin yenti o obapa leni adimo kuku sem no pa ene ma fa be mo pa yami shia mo pa ni juma pa mo ye no yami shia mo pa ye koso ati mo ye da ma se bi yami da mo okay aha ne ade ofre no enyina besi na me ka cho se eye da memene da no eda memene da yenhia o Heroes Park eda memene da yenhia o Heroes Park na Heroes Park no Baba Yara Sports Stadium ho ena Tara One Media Company Limited ye ne enyanka ekoto ensadidie ebi se wo hwe kofa bai ma adwuman onimonyafo Blessed Foster doctor medical kache wiasema nyina se oyodupon kese dodo no atiase ejemfre cheso ojemframa na sade adwumakuo we wasi adwene enyanka ho no ede memene da no enyasem ketwa ye koto nsa didi eho na achadie pinu amanfo edebre Tarawa Media Sompa Kumase Sompa TV say yemfa nche saafo we no Heroes Park eho ye koche ne dodo no a eho ne ye koche ntoma no dodo no a eno ti sabre no esanse wo ye nyanka no wo ye nkodanti no wona wababoa ye biscuit ye anasa drink adokodoko sem eno ebeboa pa
akwankyerɛ papa ba de ono de adoye de ofa ne kwa odi for samo nyame ahyira no sɛ de nyame asiesie no na duru babia opam no eden so obeto no saafo we no omko nyankamoa eno te drink ahodo no mo de ba ne de mankoda ya enkoda be punhyira nsam ade agumu so na empo omo a omo de ade kyenwanwaso eba ye no mo mra mehwe de tarawan media eye ni bi anwumre ye frɛ ya no enra ye ka kyerɛ adofo no sɛ wona wo baase ana kai no fa mo ye ne fa nkotwetwe enkoda nyankai emfamra no ena anwumre ya no obi so mema mo ka mienu o se sprinter wo wasi mema mo mienu nyame nhira papa no osa akwa no so de na wo de ba ma nyame nhira wo eda memene da e wo Heroes Park me ogidie mapase san koda we de wo nsa gu so a ubetumi aye nhira eno tin se ye hia de a na akyede nwanwaso a omanfo ede bedum ye no nyese bia ye jai je debi ubetumi do de aba eye sika fam de a na momo number no enegu Sompa TV no so no 0241 272-990 0241-272-990 and 0598-559-802. Edi beba Pleasant Foster and Tarawan Media fasika ni bitoso na yemfanko sanko da we enyina emmoa eno tin se wo share wo Babaya Sports Stadium Heroes Park dia na ye ne koda we ena ekoto ensa edidi na enwoma akonkan pa ye wone pa extra santeman ye obi ka extra santeman eno tin sa bere ye ne akwankyere papa odifo Samuel mensia hebobo anu no wo eja kokko no asodada enu ti die na ada ni konua da so a wonko ema ye fa akwankyere papa emfa nyiri mfiri so na wokusa ha na wakoso han na ade be che no na obre no ada so eso debi yenkotu ase e wodi for Samuel ho efiri so no na nyankopon ama no hunhum aniwa odi hu ade na odi akwankyere no aka ho akwankyere ja memo akwa aba ye ne Oforisuo nyame nipa ohun ye fedodo Abranti Asem Mpe Nipa ne pam we o ne nsa na ofe ne nsa na ofe ne nsa na ofe papa mentale nyina wona na pam oh wasiesie ayo me se ogina hwem se ana ma me se waso atene kiri no bonana na eye bibia okay Odifo jakoko na so code no da so ye adwuma code no ye adwuma papa na adanse a eba no hono na ya na o kan sa na me ho atome adanse a nam code no mo ba no wo so se obu ho abetima bo ba be huka na uwia na obi agye afiri wonsem hwe ba bia ade ne firi ne ba bia ade ne beduro na obi agye afiri wonsem enye code na ade betwe na edin so obesa aba na chi okay wo du sika hwe na wie se obi so de aye ma one ni bedie na wo de na ade hwe no koduru ba bi no wasiw fom ohu ana se wo so no ama no ho aye fe wo wo ama no ho aye fe wie na afi obi agye afiri wonsem na code no adanse e ba no omo pa wade omo niema nkoyi omo asunsum ne omo da omo to ayento Oforisuo chese onse obu wo ase me manyina me chese ne ma no edoso pa be wo hunu titiri kura awa abusuan mu omo nyina ba na code no onse da bia me ka se code no asona ene aduana ni bretuo santon no emma emu ma ne bre papa awale ho eti wo ba ano na nyame de hu code na ma me eti wo ba wo ne be ma bra obi sisiw no entra wo ma se enipa ne sisiw bra ne yemfa code ne ma wo na entwe ne mra be so Oforisuo ma me bi won kran na o se one ne kunu na bra duru ba bi a ede no be ma no okokora akɔhyɛ takora de okokora o ma ho no ye adwumo ene wo akɔfo ba afoforo na se kura on chese won na be ma na wo tre na wo mpe won nkura ne kura ni mu ahwe ene obae obi o se na damfo bi ne di hu adanse e kire na obae fa ka frita akra ba kumase obae na me kire ne de onye na me code ni ma no ene be ma no wo pon adwuma wo takora de kura percent ka wasaba ka de akyi a wasako so eti Oforisuo abrochirefo nyina edi adanse abrochirefo edi code no ho adanse eti wote haya ade na wo ye Oforisuo ese jakokɔ na so code no eye adwuma eti 2024 idie entra ho se ebe ye mse da bia ebe ye nkuranhye entra ho ma da bia nka nkyerɛ se be ye na ate ho eti bra na adanse na ekɔso wo kumase menhia ahembobo anagya ba family house no bra na bra be dibi enton bia wo bobia Oforisuo mse da bia ese otua wa chidika ewo abusuam okay so wan tua
sunsum no edo beto fom o ma wontimi nko wani mu da abusua bia wo firi mu bia tumirika ne bra ne yafa code no ma ne tua wa chirika wo sunsum wonya tua wi a haw ne amane ne a sunsum na ewo abusua no de bedu wa chiri nyina wo masai wo mu sai so a de du nya no nyina sai sai so afo so abrabọ no ekwan bia so wawie sunsum nchechire nyina sai nya de code no ma na wo tua wa chirika wo abusua no mu a eno ano no sunsum edi wa chifiri kronum ene abusuam ne ba bi edi wa chibia sa sunsum na onya san pe eno ano no edi mu ano de obeso mu bia nsuo na abeso akora to a voso be yi so wanyi sa niema na mfiri wo so a san konua no wanyi mfiri wo so a edene se obetimi akwa anim eti obi wo han so o se makwa asori ma tra asori de ma bre ma makwa asori sa abompa ya ahodo obi ya bi eniema nkoyie ofoso nya empire no wabo empire de wabo fasting de waye na o ya fasting no wie ye no free ho na sunsum no obeda na oniem a okope bi asaye ye promise wa emmem enti o free sa enka fasting no nkebetimo aboa wa nka abo empire wie ne kemai bra na beji code no na sunsum no free so obo ofoso de bia me ka asemu se so obo empire na akwankyere nka ho anya adwuma okay yes onti obetra se akere wa kere yemkom ama komade wa ma wanya osa be uwia awale no stay awale no nkoyi uwia stay na be ma na ekọ uwia adwuma no nkoyi uwia o manyina wie school mu nya adwuma nye wonko wa previous apre wonko awonsanka ofoso enipa aba me ho a omudi adanse no afi nipa afa nyankopon afa 2023 nipa nyankopon afa so ma matu kwa nya easy efiso obeduru ho a wona wo so akwa embezi akwa ne elifisu aba me di code ni ma wo na akoda so pe obua okwa de ma etu tu wa ye de wa wie school wunya adwuma nya oba me di code ni be ma ofoso me say me nipa bi chese wono de eye ne nwanwa se me di code ni ma na ohu na ne opa ade bi wa adwuma bi mu na me di code ni ma no na okoye no chese empanifo ni hia ye no obia enso na wo so mo mfa ma no enso se empanifo ni hia mu nyina ato aba na ma no okay o say yes tumi wo ho nyame tumi eye adwuma jakokoro so aso jakokoro na so manhia hembobo na jaba family house hona adanse akase atiase ne ekoso eti ofoso de na ni abede ena de bia meka o se de na ni abede woni mere ye ma so woni abede ope bibi emergency ope bibi afiri obi ho nipa no wa wodi tuase wo obi ni tirimo odi won fiu yale da wo so ofoso yale da wo so Brian fa code ni ma na yale ni firi wo so nko ofoso omo bubuya fo osole ani fire ni na eti HIV ko eti wo to wa ye dey so obeduru ho a na se code mehwe yale no so sunsum de a nyankopon be fam so physical de amemo akọ hospital okay no ofoso yade so ya spiritual 95% na spiritual eti wo ba ni ehwe sunsum na se spiritual de anu ase de code na ma ne nyame ya fa so ya afiri so tie anti yemfa number ne ntudwa na omani abere me se kira yam boye dey jakoko na so kira yam ya aduma aye dey tie jakoko na so o manhia hembobo na jaba family house yes it is 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 ofoso ye o manhia hembobo a ejaba family house on eja kokko na so a tumi eye adwuma no okay eno ti se wo kodi for some ho na wo kwaji code na meso se fa hanki ko wa to wade ono ya na wo nyampa odi for wa to hanki no na fa hanki no ka me na meto a ko mbeka sem dia ye bibi na ona me mo hunu no wa to wa chenke chifko na yemfa code no ngumma Gamana. Bema, yamfa kakra nso so na
afi microphone hu brinya diesi yebe chia mohwefo no matiefo o maso anya dene o mu hu se afidipa eno mu fa so mu nya asem pa fi se no kure ni nya afidie bia na sebe odifo ko kan so mbeti nanso sebe Oforisuo ne mini omro ne abusua no mu nyina tia ati afidie ni mu mutimu se makwai me mfa sebe at the form of faith fidie so abrada bia and panifo kra antiase de bia wote so ye mo akokọ se fa koma wo yire na ye na so na fidie so amfa anko bia beti nti fidie di ntwatro so ene nya fidie bia so se sompa bia gi dina kodure wan be wo se be kan asem hunu nti mu beti amu ntie brenya wo no mo ya asotie o mu di adanse aba manhia ade ye me de no o ma amfa danse na ani me ade a me kan ye se mesrew se ukonya ade na ya di adanse mi obi nsu nya bi na tetofo no moteti nro no o mu kire nchiri mante sanke nro na yira enti o mu di odifo asem so yesu tie no a mo de adanse be nyina ye demase ebi firi nkokọ mu ntimi nkai bebre adanse ne baasa na odifo ade a efe nso ne se ebi ye himfo ebi ye mpi mpanyimfo titiri ya ubo mu di no ha enye yie na mo prade eso no mu hunu se bibie ne ho wiase a obetimi anya ne kwa enka wo kwa no afa asasere na de ataduani adi na de ataduani so nyame anya ne sa hwe nyame wo pa ka odobodi fo ma asie mfu enso ma ye kodo ase de tenetene apom obo be pose ofra na de tenetene apom ade o ye ne wiase bi ye enti wusu be yesu tie nko ade a okwa bebie so so be fa wiase kwa de ho osere abeforo ko mba sere twetwetwe o nam ho meye no wadamfo aka o chechecheli sa na mete ye ni maame akoba bi ama no ubusa maame so onzo akoba bi wada na ade odo ho totu obi no titi tofo zo bontomfa no mo kawa enti mu abronyan ye be di bronya ka ba bosom ye ba fidie so be kan ya mo ye so tie no a mo di adanse ba ajaba family house no mu nyina mo ya ade mo ka kire nkrofo obi obo na no mi wuram na boy asimieni wo se ye humo ye Sompa wo ene ye nso ye ba bie na ye ba odifo be danase mi share boys 2 wo mu ka kire me mu se nyankopon ayo makoma so ade ano nye sai wo ya sutia na say Oforisuo wo ma for de na so odene wo sere bibia ama no because old man or the koto bibia nom on fa me yehu enti mo am ye sutie ne ye demase Oforisuo to so mienu ne ye sere mo nko so anya sutie ne kurusu ni nya machiridie dabi me na me ka kire anyo adwese adi branya wie ma wura 2024 mu nti ma wie wan ka kire so wawie dia no wagya didie no wagya nsuo nom bibia be koyi ama wo num nsuo ye bibia ko posika de hunu sa nkrofo ndadi wachi ti esra munya sutie man na muntu ana ma ofise wugya na hotwe kura obewura ho me de me hunu ni se me dabi ye interview ubisi omna ye ofie no ho ana interview cruise na bayfo no wo mu se dakro pememe nda no mumfa nko meeting no mu di 6 days akoya ho meeting wa bisa ho de beye wo and the 6 days no we wa say wati odifo wa ba 1 day bi nti wati atana 6 days no sa wuram enti wasi me babo no kwase bi nyampa eboda ti mi srafi e yasimi man nye wo office 2024 na ye wa fia wudi beye yie na wo beye yie nso a na ukwai be bia e odifo somewhere o ba the water hanki bra na mi code bi ma he abo akusie ku asebe so ya abo awagimi wunim so odan bo mu anu abo ahini anu asa botowe na hini na obo no ayo ne pro watum na busa so pese uyi no a wa anyi sa hini no a ube nya no anu ni code no anu so code no endi me sew yo ba we be ma o pese obo bra pese o pese o ware e ma nipa nyina hwe anu nya ware o ko ware anye kwa ko busa asamu agya ni na anim de aye o ko shegu agye anu nyam asa agibia ma na ma aga na ya ma ne ko kwa enti wo pese o agye anu nyam bia no wo problem endi me sew entena ho na nya asa me de se nyame bo ma ni nyam fo ka me yo ba me ho ofe wote hwa na obi asebe ne mfia yi nkrampan ya toka amana mena dem na wa ya togwa ya so ho ofe no wa aka ho me tere because ho ofe no kra na kurusu ni di wachie anu kwa na ho ahi kese endi mesrem se ya bo ho ofe ya bo anu nyam a de aka ya wo be pra so ma ya adwuma ya wudi for somewhere wo ba no bi kodu ni kitu abi dia so endi me se wo de number ni betu endi mesrem utu kwan u be di hene ade bi akonya bi ato wo dia
oba we wa ye no ho pese ye no ho ade obo no ho ka ehwero ene niema pinu a wa ankasa wo hwa widie mu a na nka ho abeka ho no a wote wo ye da mimi ntiase o ade no wo wa widie no ye wo ne nka ho abeka ho wo zo hwe kan beka ho no so enye sika na abetare ho etukura te wo nsa mete ho okay endi mesra mo se mu betie ya muntie na bro di for some ho na be code be wakwam na ye obi bia be kama 2024 yi se ye hu no moto e code keke they will do for phone number 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 0578 40 55 19 Yo kumasi menshia ahemboboa no Ejaba family house. Okay, omo keto abi so. Oh, for sure the minyan makan de no ano no na de kakra mbeti makan se. Na no mekọ asori fi bi. Mesre wo mu a ususu se obibi aye keka. Bekọ asori fi invad na no den. Ya bobo bi enuam ni ade. Na maame ba ko se since e bo me bai eduamu yi. Sofu ni si hada. Ade ni so ebi won so ya kwanche kete mesrew. Munko yi wo mu fi nuanim. Na magya kwanche papa. E wodi fo samwe ho. Na wodi fo samwe ka sembi. Se wo mu asebe. Wa hwe oba ma na duru bebo aba oba ho ka ne abegye afrinse no. O ka ya nam ko emi nwadwam nanim. In fact me ni ya bre. Aman fa snatch no ma firi ensem. Nti ya bre. Sa na wote sa wo fi a. Bo modi tu na nipa pa setra se ye tefa ko e ka obi ho asem dodo. Ya be se tu na mon year 2024 we de entra ho kwa. Oba na ne te no hu oba bi no daka mu a hu as ye ni me kura na me namfom na adehye ne namfom na dey wan na ka kire wo wonanti otu na mon baby betma chane to so sa de ntuma boni mu adi nipa nkonko sa ade an ho fe me so otu na mon na ko di for se nto omo a omo de duam ubi bi wa baby ya boni duam since ba yi so for kura so ko no hu ne da eso da so boduam fa so bi ani so ko yi ni bra na fa ko manhia odi for sama ho ai non chawa kwanche papa kini yeketu abi okwa babwa odifo ba brante no be ben me so me de ba go ai omo dance yonko aponche no ode yekum aponche no hoka na wote wasem wanka wura be ho enwa ade a so aya oyo ni yire ye wo nra no odifo yanko yanim Oforisuo anu anu ya kan wi na kira nyame ya adom jakoko na so eyi tie eyi menhia ahembobo na Ejaba family house okay eti de na ni abre ba bia wo bia tumini ka na bra na Oforisuo de ya na ya na say obi betimo afre osim na me wo ahakwa awa esu timi free ball ga ebesine transprinter mu free ball ga wo ebesine kwa akra sa wo kopa visa ni afisu na sa transprinter mu asa akwa ball ga na wo free wa ba ja kwa nkere wa asikwa awa tena ho ebe ye nkuranhye da bia meka nti de na ni abrede osura heni ekura ye fa na ni edin so nti wani amele ya woni ma papa bi ka akiri enti kina yam ya adom akokɔ de ko mi akasa mte ho Ejaba family house enti kina ja kokɔ na so enti firi kina ekɔ na watwumu ni nyina chise Sunday ene entra se nti de na ni abre ene ehia no obi amfa na ni meto so me kwa meboa obi amemani abre to bi amfa na ni meto so me kwa meboa obi eno ano no omo nti de na ni abre no omo aka na so obi amfa na ni nto no so wono kula na ni abre chew ono so ba jene de 2024 won fa ni agro ono na ni abrenti omo bra katache na me trafie mu omo na koyeye ajame oba na obema bibi kura na oto nche na ma niti na obebu ama me ana me ame nkoto me nche na na omo nwene ni mu a na me so me nweme mu a o tra wa se omo no koyeye no me yo bra me ka za emranche nso so ame kwa buruchiri na o se me so de so na me se o me take it no o say na me 95 million na ma bra 3 years me nya 5 million ka 90 million so so because na me no me no na so no yonko so ana me no me no na etu kwai
Now me kwa me man wo wasi jansam fo nanka me ame nkwana me man me ame 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumase menhia ahembobo a Ejaba family house e ma me se wa so chia o baby ya o so wa ma ono mo no nyina wa so ma ma I could be baby. I could be baby. No, there's a journey away in the lawyer Del Casanti. Lawyer, or say what chia baby will be almost one of Jumaji way in Yago. No one, any catcher and woody. Mamma, what? Yeah, chia form moving. Okay. Obaje papa bi ne master na omu obu okrum omu adwande the priceless vantes okay priceless vantes okay na omu okafam junction bu okrum yilai okay mam jom hihye mo were ne niam nyina omu hihye wani kosua krom ba hihye ama okay ya wone pa ede ma santeman e obi kire asanteman wei na dwumadie wei na asanteman agiatum eno ti Sompa Asem Mpe Nipa no ye obi ka kire mo asem wona ye de brewo no e chepawo ye ko computer so dwadie emra sisia number 2 I enter the taxi station the free screening I thank for sir come free screening also yeah radio that was Sir Ebano ebibidro ayaresa ewo man Ghana mu ene ebibre mu aman mu a de omanfo nyina agiatum eye Dank Natural Healthcare Complex eya asoye a ye de ebibidro etu yade ase se ye nipadua mu yade ene mu nsa yade ana se yade bi a aye korankro na ode akina wonya ano aduro no ye se fabra ya hweye na ye ntoase emfama wo ye wo pechi number 2 See water the junction for taxi nekasa wo ba Dank Natural Healthcare Complex so wa chichi na wo ba so a emane haw enam se wa pomodinti yesiesie baby kama se beda na je ayaresa Dank Natural Healthcare Complex ahotofi yo enianu ne adofo no a wo hwe me medina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye wo awale na wo pe no wo ti fa ko no kebe ye aka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase a e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantu anase e ye boafo edien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma megina ha tumilika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano Ejaba family house ye tenase na wo twimu ni nyina na me ho no asem se nya asole eye cancer nko a otwera mpogo hunu se yiri ya atafo be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no do di fo bae amso de mahunu na me di kan de ho de akere ko ne nchen wa Ejaba family house o wa bobo am na ko priwuti wiase ewu wa hweye dum na wudie ne be dan age ojapade ana bibi ewu ani bi amu bi hweme kwasiada we ene kwasiada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wa ye nhyira Dinani Odifo Samuel Akwanchereja. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05 444 444 53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko.
Brakasa ye duaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa. Enye brakasa nko nuaba ne nhaban bi te se kwawunsuso a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa. Brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bom di afa abefo kwan so a ye de ya preke brakasa powder. Preke brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban. Afri mpani yade ne yade ahodo pi ho. Fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre. Anafa enkodate de ma baako ewo ni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie. Ubenya preke brakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Deni Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong Etufo mfre 0550 19 15 14 Breaker Prekese Powder Eye aduane san ye duro FD ahwehwe sankratu emu agiatum Osei Aboagye Oforisuo na me se Debbie as a papa baby ye trip me on ya diary after you saw me I offer no ya no bi na ye mo kobo Ini e pe me man komo na abo na ye bi ede I offer aha Baba Listen the red bitters. Listen the red bitters. Listen the red bitters. Oh shit, my Hey, listen the red bitters. Cheers to listen the red bitters. Say, So wapomde ho hia wa tie wei ote yaw ewo nipadua ne baabia sɛ ye osisi okon wachi kase ana wachi nam otoase onan esifom onan nimu no anase onan tu baabia da eye wo ya no one family clinic etu ne ho asi ho sɛ honam yaw ana yaw nko ana obetreati ene yade kwankora agye nipa aboso one family clinic the pain expert ede bibiduro mfidie ayaresa kwan ahodo pii ene nhwehwemu a emu dɔ ebegiw nipadua na si ho de wo yare da fie a nante ho aye ne den emfrɛ one family clinic ne emre fie mehwɛ yade yentu nhye da yemfa yade nhye frigim enti emane count ho ansa hwehwɛ akira kwan ewo Kumasi Patase Asenfosu Muzama Junction Hwefupra New Market Suedro Ekwam Krom Barrier Mankesim Asumdwe Fie Fre 0248 331 331 One Family Clinic Ebusuane nyina yaresabia. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899 *9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Tia santima je tuma ne Sompa Asem Mpe Nipa. Ya mahwefo ne atiefo nyina kwa babiem. Eba dwumadie wi eso. Ene obi ka kira santiman, ye obi kire asantiman. Medical ka kira dada se eye da memne da ye ne enkwada nyanka eto nsa didi. Na eduru ba bi nyanka ne obi wo kra no ane maame ne papa te ase kra no a eduru ba bi kra na na abreho. Ya na asefem. Enu tina Trawa Media Company. Yes, Baba Yara Sports Stadium, Heroes Park. Ye ne enkwada nyanka eto nsa edidi enya asem keto akra. Enu ti kwaku edam memne da ye ko Heroes Park. Oforisuo ne kwa so a ye odi atodwa no na de abetodwa no ye wie benefo se 7 pe oba bi ye ya no se entwetwe ya Sompa hoda ye da tiefo asese de di kan no omaboa ne nso ye wie me den ka mehwe a cafe na edu adwuma ne pompon so pa na no bi busam se na mo program no ma wie wo adoye no bebre wo akira na nipa bi nim se ya wie ba ye wie sese ye nnuanom nketoa ye man nketoa ye ofa se nketoa
ano odin ena wo hwe program e ba be ya na se wo hwe enne part na wo kan se mi na me de se wo bi ho ampa ne maame ne papa won so 7 prayers wo di ye e woni pa ote no e woni pa ofa no tama odi ye obi won so ne maame ne papa tas na etiase wo enkoyie enu ntina ya fa to ye ho so se obi bia wo te saa ema ekom ni akora na de ya wo wiase se woni akora te na obe hu akora bi na akora no bebusa no se kom de memini di in fact wa wo tifie ne me amte in fact ya na areho because one akora no woni eni adwe bia se be me kwa wi sika ana se be me kwa ya adwuma bi na me de anya sika akora bi anum se de papa ne maame wo sika na nso nya sa na te enu nti de aduru no ano odin enu nti de afa to ye ho so eda memenda ye nyina ye kan ho abom ye ne nkura betwitwa pictures ye be mo mani age me de bia maka me coach de zo ma me de su na ba fie because na me twihwe nkura bi sa enti wo ba pa na wo na ne maame ne papa wo ai na akura yi to yi se drum re bia wo dwen senti me kura me maame ne me papa wo ya na ahomte na edi ye ne a ti ye besre yankwani yansa ansu nyame ni kata enti atiefo na adofo se de mu nsi nya ye mu no yenim se mba ya mana broso bro nyan no ma bia udi ye kaye esisi wo kwa drinks bi wo a ebesi wo sa nyame ampata na cospai mu bia udi ye de kaye wo de sa no ene ye pe na nhira wom me ka e wo sa de we hu se wo bibia me de me hwehwu se wa pe bapa wunya bi no ho ne sa duro no ho ne sa ba bia wo kopa e baboa wo se wo peba na ho aye de amon kromi wo sikafo bebre 7 preduasa o mo peba ye wo bi wo kura na 7 preduasa enkan kura wo bebe 20 kro bet ma hwe mo na nso na no aduro ene ne ye Sompa ya fatu ye wo se eda memereda ye ko eni ennuanom ye wo fase ye manyanka ye kwotena se do obi bia wo bia we de enche make no ne ade tombra mu nyina wo betimi de aba atoko bibia ye di bia no wo betimi de aba eno fo so odi kaka no se obi nso wo ka se wo pese ka no ye boa because omo doso ebu e betimi akotwe omo ba ko fa omo de omo ba stadium wo be boa ekwa sonko so be boa na madam bi frey mini pabi wo so no betimi boa bobo ya 5 na mzida bi ye mpa asem bia wan wi akọ wie nkola na gu so ati ase ono so de no nenka ye na na se na nso ekwa bi so no aha eniema bi e de betwe ne ma ayo entu de ayo anso akọ entu woni pa mobo nti on de wo munyan se ye besre ye nim se atiefo be ye abrocha timo de da bi o me se ono ye de bese eniema na cost yo mate so it was from so see the drinks eniema ni bi wa ha it was from ye won eniema bi ampa kwa se mo de ko nti enuanom mi sese na te bia no abobo ya afo no wo wo bi no wo betimi de abane de atwe no mana ko na ye fefefe ye ne nkwa bedidi ye no mbeto nyom ye bedi asada de na mbehu asa ye bedi no na ye fe mi fi se de wo ye ma wo fie no se ye ne nkwa ne ko ye anyankopon obehira wo no okay nishi zanka vozo nkra duane ye do nkra duane ye de ye kodi ye bedi nso vozo ye nshira ye mu bi ye tie kura ase ne maame ne papa tie ase but ne edi mu wan ya di imagine ane maame ne papa ewu yes afinaso cha afinaso na afinaso kura so e mu pa bayi mu zu bayi tujimi na o because ye doso tu anya tujimi e be cha obi a benya bi adi ame a se nkofo menye kumase kwanka menimu mu se we na ye papa no wo da se ye di bi asi ubuchi aso na de ani die ka se na ye nso aye de ya no amu enti se be ye maame ne papa ti asimpo no si yetima famu sa de abusa so omo eni maame ni papa ne de no mbe ye even omo children so ma hodo okura no busa se obi anwo wonim aduane pa be mpo ne ye be ya ma akura atede se na de aduane ye de akokotum ti mete ne sento no manya na ma anwembo aya surprise omo ne ko one day ne anya omo aduane we ani omo mpo ye de mo kwacheche omo mo homes ahodo no si ebe no aduane pa bia me na nya bia di si ye ka mutu amo se we dia ye nkate kwan na si woyi ubo se binum na East African map ne nsuo gina fa eno ne adwene ho se aduane ye ya mfa ngwacha children so mbia no akonoa ana obi akoyi agufie no no ne ma akodi amanyanka na ye mobo ti ye ne aye noa jollof rice apapa ohun ye da TV so ani no akono utites akura ne didi one day ba hunu se ya no aduane ama mekra adidi na amen afi wokobia no akai sa ada wei na o kai sa ada na ho na njira ne hye
Both what one who busa children's home, madam said, Abeni, ever got some patch at the any beam. Send the general di busan, what would he be by? What would Timmy biscuit be? What would Timmy the movie? What would Timmy Bray and Kukobi? What would Timmy Sikabi support to an yes, amount? And then more. That can marry a Messiah. And Tinasana, dear. Vozio, only Pabia, what did be bandy Pabi or the be bano, a radibashano, a radibani cassia, what chip. Abroatia. Your friends are come out here to the Swana. Will be a miss. Yeah, obi ehunhwe nti ofo so be ma nyankopon na niku misia ho na niku nyanka ho na niku akunafo ho onse Sompa foundation panyinfo ta one media panyinfo Dr. Blessed Fossa edi enimu kan ya de a afia no bia wono mu ye eno nti no ofo so be ma wo hwe ne ma adofo de be che ye no a ya che de ama akunafo awie ye de enwisia ne nyanka nso ka ho nti no ato wono mo de no na we no ebeye fe ebeye nika na ne nyina ne se ye se wode hye nko anante enti ne ye ko ye se ye hia obia se omla meka ye ho bla ye ne nkwade ekoto nsa didie eba sa ye be hye wono mo nkran of also be ma na the nation's uncle can sembi hwe me kan tete no of also be ma me nkora bremu no ho emu se me de kontomle ne enkate ne momone e de atwimu no ne itwitwa akrante ne enam gusu a ho na me kwa bo wa na me madamfo no so no ye de mu ama nti wompe na me ne de exchange ebo wa na me di mu no no so adi mapese me di apese na abre eti nyankafo no ho obi ama metia so papa tia sekura no eya sometimes yen cast your mind back ya tre nkurankuma mu ache no for so be ma se wo obi a wanka se wo hu ahokere pen wo obi a wanka sa no wani ehu hia pen a ye kan sem bi se ya na se bia bibisi edi tudwa wo ma ye mre ho kora efisa wankasa na bia fa wediem ebia fo ani so pen empo no eya se wo mfa bi mu da krampo na for wani busa ahokere bia mre bi wo mu na bi krampo of so be ma mre bi na me di gari na me su me mpa gari me kwa SHS nyina dokono nta dokono na me na mewe na me mpa gari me hu na agi se bia ma so ne sunzo na me de nkate no makagum na ma nom etemna bi se na me ho achi mewe gari na me su ne ayi gari to ni bi na me su me mpenso so na me su na wo say that day no so na me die because you send me scam na akwa communication center akwa akopem mo nya sika koto aduane a wo say me pedie enti no na me sika akwa akolok na wo say me di gari and sometimes wo hwa ahokire bia wawura mu pen na wonua bia oni maame oni papa obi wo akwa akwata nyanka fie wo so many times another so many years and na wodi nyine kwante no eya yenko ne yenko hye wo no mu nkran empanyimfo aso mu sey ekukura mu nso ye mu na enyina na entimi nya akono nya mo nyam hyente no so ya papa na wo frɛ ye no ma nya ne din no sɛ wo de drama no so wo eye pampa so okay the case what they spent at was what they spent at true and my yentino yet nana senior can chance yankopon shan yankopon yadma and penyimfo ne na kasent no chanyamboa one no me behwe na okomodie na to asontino yedana say enti yesre wa biscuit what dey na 5 cedis there no kura na beto baako e dey afro soro ha breye anasa ba bia wo no kura no wo ne ma no drinks ensuo any biscuit ne ma bia de che e wo party ase e be ye bia na bi kura mpo no so a wo so wo ne ma bia e de siesie hu ye nkwada ne de kosko a e be ya yesro empanyimfo ahyehye sa ne ma na wo de kwache fa bibra ne ye fanka ho na nye fe na nkwada no so no wo kra emra wo ho kakra no osunsom so no etimi ntra wo ho kakra na to da bi ofo so be ma enyanka fie wo wura ho a ho se de na yi ka no wo besu wo firi ho a na wo so se de akra bo akra na wo tuatalo plakope. I was visited one of the children so me okay wabeba na me kɔ no wo so no me so me so nti ofo so yen kɔ ne kɔ ka bibi nkyerɛ wonum na enkyekye wonum re nyankopɔn so nhira ye me da ase. Okay, enti medical catcher say Taiwan Media Company ya dwene nyanka ho ene makunafo na obi beka se ye kɔ orphanages na wo mo ko an ye kɔfo mo aba na Taiwan Media se debi ye wo nyanka bi wo mo wo fie o ai kom di wo mo pa hu behia se ani wo mo nyina eto nsadidie eno ti adwuma ko ese me kan to se free chine ko owo 300 coupons a wo de ma saafo no
300 coupons brantem na ansenya anu nti akoda janka bia no nipa wo hwe no wonfa ne mra no magi coupon ni bi ma no na yekoka ona wo enyanka fie ne ho ne ento nsa emfa ne din na wose me kan cho se obi bia da wo se obekoye moa wo kaa mu no so wo baase ana suspender se de papa yi ama ye bie no ana tidi no kaa mu so no onya ba emma wa me bebuboyi na won frensi so ne eni komo 0557 167 678 Insi subiem 0557 167 678 sa emma we na se wo fa na wo kaya na ofre ya ye beba ne abehwe ka no petrol beto agum de enye wasem se nso obetumi ato petrol so agu yemu a eno so obenya nhira kama pa 0557 167 678 ye beda se pa eno ti ye nyina ye nsia ewo Heroes Park Baba Yara Sports Stadium awia donko pepe na ye ne nkoda nyankai ekotonsa edidi na nyoma akonkan kekede ya koyanim ya wone pa ede mama anwumire de wo ba no anya atrase na asem ye de braw no eche paw se wantie bia wa ye ho papa awreho na asefem emema no bi nsem o mo ye no ense emframfata ade emema no bi eye no awreho papa enya asanketwa na we de ho ano de ne koma no face yenko yanim o ano de ne ma no ya awreho mo fa ade bi kata ade no ate fa kata soro no nye ono a hwie ayasem okay the sciatica expert 21st clinic odofo yakoni ko tu sciatica yade na se ye tu sciatica yade no se ade so osisi fa osrim oto ase ho na fa na ase ho no odofo ye pa sciatica no ahwe obeka sciato odu sa sciatica no se de wonam esi ewowo won ntim yade ye pa 21st clinic nkuto ne tumi tu sciatica yade no ase na wono kura na ba no mi ehu se yade bi efra no sciatica 21st clinic se nwumere yade bi efru tumi anu kosu na ase no otu ase de amawo laboratory ne scan video wodo pi odo be fam 15 branches and wo Ghana mema Ghana fo adwo madipa abibiduro eno de tu yade ase ehwa overseas ubenya wo mo oni Alpha Radio no ene bo ho ewu Kumase ha na oboase ye cancer quarters called Junction Domi Market Accra Sunyane Kwanza Techima 21st clinic nyimini 0540311311 0540311311 ene de oba no anya atrase ye ko akomanim ma memo akwaba eja papa obatampa bibia boko de bibia kama enchada nya kama sa hono na me pese mehwe no se enye kama sa no na me pese mitie no efri se enye kama kwa ni afra wo sei maame pacha efra ma Abresta free hin na baye pacha mi free se na mba ha se ukrom ni se hwi pacha nya ho na me free ba ho na ye kwotena ye ho na mo kwotena ukrom poten he pacha mi free garu ufri garu tempani pacha ho na free pacha okay na wakosam ne se ya maame odi abedan ye sa Asem Mpe Nipa ibetumi aboa wo akosam de ya awreho na ye mobon so akosam ne se me ye obabuna me sole ya na me mfa me ho kan be mada na brantie bi besi me pe brantie friend say e friend Kwame James pacha Kwame James ni so firi he ono so firi wa pacha okay nti wo so obeboa me ana ye keka bia na ja mieza so obeboa me dia ende mmekwa akọwale no nti obefa me firi mpapa kuma ho wotapa ana ode me ba sehwi to ode me ba sehwi no me ne bebo bra ni bia satam no a ofa na wonwo ye mpacha da bi na me nim be ma okay nti ye bo bra ni bia nti mbewo me ba mienu ewo sehwi ho no mo ana ye firi ho no mo ne ye kọ obono brekum side ho ana ye san kwotena ho no ma ye san pem so bia eno mpo de ka ana digya na edwane firi ho no mo ana ya san akodan ya ni asan akosehwi ni biem nti sehwi no ho na me firi ho no ma me bai na de ba ko ne se wadwane agya me ne memba me kutankola nsia me ka ho nson wadwane agya me fie afi ba ko ni ana ewo mu no se ebe didi o se ebe num o ombusa ya se nsumi ni ne number na ma frɛ na busa no me ne phone ono so kura nkuta phone nti
na ya abra hosem enti sister bi na wo honum oye gale adwuma ona ya mkoboa na wa mam gale na me ne memba na ya di okoboa na gale adwuma ofan ewo akura se hi honum enti no me boa na ono so mam bi na me ne menkola bedi ye bedi kura mpo enchene kura bi nim nkola ne ntale hyem kura mpo na ya di empabo mu ni bi pante kura mpo sebi bola so na ya mu ko china na ma fa bi na ma be pache ho na ma hye ansa na ma ko school omu ko school omu ko se santade e wo bola so pache ai omu ko se sa pieto wo bola so pache ai ansa na manya bi ahye pache ai oh nti sa no mu ko school kura omu ko tena ho kwa omu nyonkofo twere na omu te ho omu ntwere bi nti no omu di abafie sa no na be ma na adwane awie no ana oh yankoyenim mame tobo ase enkoda ne nyina esu enkoda no susu we na be yenya nuru ba bia wo ne enkoda yi monto mo wate 3 eco capsules or the 3 eco capsules ana odofo ye de etu koku na se na 3 herbal center ni nupa wode abadwa so no bi ene 3 eco capsules odofo koku ne duru ba bia poma otu na koku no na de ba no wanhwe bedu nya koku no ene kofa ban no ano odene pa nipa bibile bia da wudidi ko nipadua mu no ka hunu se koku wo so na ase betumi atupa dia 3 eco capsules koku master ene betumi dia tu ase ene ye ne ye ndem ha odofo se upe koku aduro ya meka ho asem trew dia kolina ka ba danie ba misi ye ba ne happy dank ubenya bi ato 0546107107 0546107107 3 eco capsules koku master edupa papa na mekanfo na media ma yakopa mizo emfampa yanum na mizo no medical ka chose courteous agency omo ena de mizo ebaye na ship wade snap ene bible baye no sa ship kro no ena de mizo ene 5G meza abadwa so bro nyamanfo di ho dance papa ifiti se aboa wo mo abadinto no ene aponto na hodo bro nya bre nyina no mizo ene 5G meza aboa pa manager Daniel ewo 21st kene ketwa overseas yanko bikan supermarket abawa sister sewa ewo anomanyi post office wa mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University aboa kwa yanko pebinto na Sachi Enterprise ewo abinchi one via pika park no edidi hwe animu yemfre na Sachi wa homatufo we so 0246270221 0246270221 kwa kuachiri company limited po emantem Eastern region yako ebenya biato KF Kinju Enterprise so am heya ori ndom hotel no edidi hwe animu opamangwa brusenim ho na KF Kinju Enterprise so mizu 5 days drink abusu secha ewo ene abrahosem apiefia abrahosem anoden kwankura be faso be program we no ne nyina nyame asem ko Facebook no so Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana anoden na YouTube no enso Sompa TV Twitter no Sompa TV Sompa FM bema na dwane agyankoda no ano ya den ewo sefi mem anodene mame safi kuro be supporting pato safi buodi ye frɛ kuro kitwa na se kanchiabo ye frɛ kuro no sen kanchiabo da bi odi fa no fo ni shemu ansa wate fa shemu ansa ye ni nkomo kakra ho ne kanchiabo no na adie be poten na ukunu no one ne koye wo safi ho no so okwaji asase ye nkoye asase wo ho oso okwaji asase akwaji asase se ye nkoye na mokoye no munya asase ni bi eye bibi ana mpacho ye nya enso nam se wadwan ntino asase wura nso agye na asase wura no sa agye na ade enti mo ntimi anua bibia acho ye dua banche na ye dua ye no ta emre na no wo ho mo ofa tofo no mo mbetoy enum no diskane dwane ye na mansa hunu bia mu no ukru no mpacha o se afra no Kwame de Kwame James mpacha mudi emfie sai wo sahwiwo ya cha wo ho emfie sai wo krakra wani a emfie 20 de bedru aduenu ti sahwi ho na wo manyina pacho ami dinkan wo we mu okwojo mpanyimfo no mienu no okwojo ansana nkito we ne mebe wo mu bebi akwaje asase no
Udi ka umpenifo mienu de he. Kokoro ni tuntum no. Ayasem wo. Tinkoda na nkasa de sese omu nyina dodo yesɛn. Omu ye nsia. Nsia nyina na wa hai. Mpacha. Sese kumase ahe na wote. Mpacha ma me wo race course ho. Wo race course. Mpacha. Na hodi adwuma na aye. Nya hwe me ba ho no me ne 4 days. Na mbesi ho no mbesi na animu biribiri kakra. Ana obi hu me mbobo man ba bi se menda. Nti me da ho no endora na nipa na ba se oba ba je ne ba bi no. Nti sese me ne me nkola ne da patase nti ade se ho da ho na me pam ntontom no mo so atimi ada. Sese kumase a wo ye se wo ba die be poten na wo ba ye na botaye be na ade ba kumase. Sese me ba be hwe se mbanya adwuma ye na me nkola ya atimi akozuku a. Enam sa ho kye na ye nti nipa na wo hwe panyin no wo so apa ba hwe mfirimu mba nti nya de obetimi ahwe na ama panyin so ka sese ade a obeja school no so asan betena fie. Ekoba asa no sesi ano wakọ efie ana wabo abusuafo amane na okunu no waye ho ade mpo wonya me ho ade na mabusuampo ode me kọ hye ho sa no me ne phone me ne hwente me ne obi a number a mefre sesi o mai dodo se ne kosuku no omu nyina akọ nso nam se mwa bia ni ho ntiro mo kokora o tete ho no no mu ni pen o mo de betwere o mu ni book Mame efiti breben na onu kunu no wo ya ho kyere ba mo so Osha mene ne sha se wo mienu na na ho kire ne sha se nso na mi si dabi ebe ye nti nti na mene ne ye pem so ase bi ebe ye ama ya pem so bia ti mo wo mienu no ana utim se na enkoyie na se dabi mepema komanim nyame be hye ne woni monyam oh mame ya sampa o ya sam kase o eti se be ma no Uso odwane jam kuro be so. E wo se you can jab kuro na America no so. Again what the Canada ni dwane ye. Ana say de na de ni dwane ye. Odwane wie na manfo ba se wo de omuka ba me de minim de odi scan ye de. Otu banche no so wa ma musika. Mpa cho da bi. Na be ma busuafo no nim wo mo. Da bi. Wona na tira ye nyina nim be ma na busuafo. Fa me nko eda bia me bonus so on fa me nko wo so onyanya. Wo ba panti wa wo nkoda uzo man ye senso. Ensia. Unim be ma ni krom. Da bi. Unim na busuani bia. Unim na busuani bia. Me so on fa me nko a wo se me nya apotre. Eti sesie no sa Asem Mpe Nipa fo se da bi ye tu ye ho asi ho ye hai kai ene nkoda ye gum akopo kura kira kwa woni krom a untimi nkire fie se fie we no firim. Oh ebra dinya kopon. Uwo kuru ni picture wo. Pacha da bi. Jese wanka sama ameno papa we garu ho. Mpacha omotiase. Mpacha na da na ameno papa tiase kamfa nkoda nkofie. Minisika akura mba beba no kura obi na aboa mame na me boa no gale no mpaboa kura me ne me nkola no yanya bia hye mame na aworo ne na mpaboa mamia me de tena ka me nkola no kura mpo anya mpaboa nhye kuroma no mbeduru ye na mame bia hu ombobo ama mpaboa o ma hye ani atale o ma hye no ente pempi no ukru no enkomo be na ya na odi kire wo efa abrabom to o se ya o se me mboa no na ye na ye nyina nso boa ndem aboa na hu me nsem kura wotimi hu no madosa hwe me nsem de me nsem aye nso me hu no hwe bade no de kwa na bade nyina ye ko na mo wagiska na tuni botom pa cha na amafo duadua kokoo no ko emu anya nhweso bi anye e kokoo ni nyina wuo honom nti uye sa wo pa asase ne be ya na wa ye na oba panin wadi mfie sai wanya 15 years 15 mpacha na 15 mama hwe nanim mama yo obesa ne papa 15 no 15 obesa ne papa mo fa yi ne tu omo so mo fa yi kwada sisi no ba ko ni kura no wa ha no 15 no dia se de nimu atwe ekoba ne sa wa hwe abrabobo ne obetumi abobio na oba panin wote he pa cho mama bi na beti no e de ne beti na kuroma
na ohwe no na mboa bia mfiri ye nkyɛn ba ntin na wɔso wontime nhwɛ ne biem ntia ya saa na kwanse saa de obesan ha ba betena wontime nko school no anti oba pani we di ofiri sɛ hwe ba kumase ha mpacha ɛno betena kumase mpacha cheche na maame ne se da bi wontime ne ntena biem ɛde ntina no wontime ne ntena biem wonya pepa ne odode na ba ade no ye ya o saa so wontime ne ntena wode ne ekɔ se o ss nti skatua no inkia bem o ss2 ss2 tise sika ne ti wontime nko biem mpacha ya samo okay mutwan ye kwa basisia Joy Cam Roofing Company Limited wo frɛw Joy Cam se bra na wo ma chance papa no fa mo da so na wo ma losing self lock IBR IBT Eurotire and metal traction na wo dia boda so a carpenter for wonim de pa wo boda so na wo do mbema wo mu o fa lo ba wo semu anu ti say ye chance papa dia na Joy Cam Roofing Company Limited on de betua boy tachima na kra sunwane wa kumase bogatanga kaswa Tamale Ubehu Joy Cam Roofing Company Limited Yemfra womu 0540-125-816 0540-125-816 Joy Cam Roofing Company Limited Onesime Kanjo say nyimre Bristol A1 Ventures ono ene the Allison Soap Allison Ointment or the help me din bia bedwaso or for the seminar no edwade a so person already no edaso na ha tron pa dia tuntum kokko adantamo chocolate pa dia Allison Soap ena make am for nam dia ma or for enkan bia wo hu bia no ebetumi ayi dia free na also why free ma we de ni enye fe oba bema free say we de no de yen konkosere na ini ye fa ebeboa pa na odware soap no wie pe na de Allison Ointment ni bia sra ena be ma we de no atoso pa candidates no oba fa sawa bubum ne fa bi hye ho na nyoma nkonkan emfa ma ho ye hwama ebeboa pa help me de no so eboa ma o mani monyam eyom trinwi ntima mfom trinwi eni agorokora eno tie mi trinwi afu pa fefe pa dia na natural na ya no ebe konkan pa dia ye help me de no Allison ena dia ba duru ba bia nka bia wo nwim bia no ebe yi dia firim enwi ebubu nyina no ode enku we srem ebeboa pa Bristol A1 Ventures nupa wo dia ba Allison Soap Allison Ointment help me de no ena me di ho adanse e de ma wo no 0592145024 0592145024 yenko na yenko tobi akwatu papa Express Group yenko suade yenko yadwuma obroni krom Canada US Australia Switzerland and Germany broni krom fa hen na Express Group ontumi emfa wonko ma obi kwaju sikani entino na mekanfo Express Group ede ama ona nwumire orofo obehu Express Group e kumase ha Accra Tema Islegon takrade sunwane tamale bibia ni omo wo ho ma obi kwaju sikani o ukọ ensrahwe holidays nyina no a ticketing ene visa assistance ni nyina no omobaboa pa scholarship abroad kura no a yenko na omomoa yen work abroad bibia Express Group so obaboa ama nyoma konkan pa 0249000448 0249000448 yenko na Express Group omoa kama na nyoma enkonkan na enabro hosem ene omanfo a phone kura sisi messages e ba so no ano dene mema no bi ediewu mema no bi ediewu eno ti ko Facebook no so Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe share afoforo hwebi na wontie bi emfamfiri wo YouTube no Sompa TV asefem eno ti obapa se sie no obota ebe pa na de ba kumase wonsa no adwuma ne de na katie na apeso obeye ajo me ninsa no adwuma bia na de na mpesa me yansa me ba na obi hu me mbobo kwa na nsuo kura na mbeton kura na ka ebebo na matimi amankola ya nya bibia ka homa no ukuru no na brabo ankasa tesɛn uhu no kura na mekasa asɛm wo ya wunjindi sɛsɛn sɛ oye sei no wonya nipa a oye gidigidi enso uhu no wone ne di nkoma me kasa na asɛm sɛ ya wunjindi kura aya asɛm wo nya kyɛsɛ wo dindin bato oye wade ano oye wade one try wa bo pen bodi ombo me pen bai di ode me fam no kura ko de bo me kura ankaye di odo fam no bi ne de he ebi ni se me ba we ya wote hoyi di odi pen na chi no oba de he we no so original ma me he ona na super no de no aye no no pese one ne da hey na me ko chi no ma me wo sesai
No person one da. And the wood yan and so no. And the mintimint ready. Ye for so Aboagye me 50 for near Sako Samayo. Usu your friend say James. Kwame James. Waba pana kuno na eduru baby na makwama one wona efrisem se kora no mo ya doso. Fi se ma wari ni am ye ni bida kora. O man ye bibia kama. Me da kora me shepant. Dan tusa. O da on she bibia dan tusa. Ready to go. Mo someone kan ye. Enti wa onfa ho kame no da. Na ubusa ukru no ukoche no mprese so peso no ba ne da. Me kwache na first one no. Ebusa no wose woni sika nti opese wodi ne disikaduro. Na woti me hwe panyin ni school. Wose opese wodi ho agi sikaduro. Me ba no. Do opese wodi ne da no. Mpacha. No timi de ohwe aka no. Mpacha. O kan sa oba no te. Wante. Na no wakwaji sikaduro no anaso one oba ne da na sika no beba. Wose one ne da na ne hunsuo na beba no odi akwaje. Na no wakwadi hu nkomoda anaso onyansuo na odi beko. Me de minim so wadi hu nkomo so ndi yo sa na wakakire me. Nti eya sa na me sese won pem de ande o ma me nko. Ana wose se man kama no antum na se me kana so bitia. Obewo me sika ya kume. Ampan so wosan be ye de to so mienu. Eno ne de man kwache no. Nemo metima ni na manhune kataso na meyem hyeme nti meyem hyeme no me hwe no kotadwa ho na dan ye mfuturu dan na manhu se kotadwa na ode ko sisi fom no na ye ho na ye mfuturu ne mfuturu mi ani kotodwe acha nti ho na me pie ba nso nkola nso ma loko o mo dan no nti me hwe na wo ma no ode atwere dan ho ana wa foro nti ho na me so me fa foro ye ana me si mu me si dan mu no ana me hu se ne ho asana no ama odi antomagu bia pepa na odi ato ho e wo se hwi ho enti na akola no me hwe no ho de ne ho ansai ne mom ne ho timi sane no ba na menim kwanya ofa so a oye ya ne ho timi sane na ubusa oba ne se ne papa no ene ne dai omo kurampo omo busa me se kwan fa na ya omo papa timi fa wura na fiti omo timi ti omo ni hu se omo papa gina dem mo enti ya sa no me de man ka hwe ankyere omo o papa no dai. Oh, mama ne talk back me bese kana ni mbeba bebre. Etu ono die. Uti wani no gina dem ho. Wo ba bia anya wo ya. Oh, panyo de wo ye. What's your friend Kwame de? James. School katana ni mama ni ma akoda na ntrase. School ma katana ni akoda na ntrase. Ye katana ni. Because akoda na komo no ano odene. Ye pese doso bi ehunu sa akoda na otim one ne dan ya. Ai. Mama me ne so de ne musa akoda na nsem ba komienu bi. Musa akoda na nsem ba komienu bi. Efiri se nyamra sem na Kwame James waye no. Ya hweye ni anso saade we ya no a se ko woni picture party ya Kwame James ndi kenini bewu enya asem keto akora dankaba complex odofo ye konne ko tu yade ase efisa mama ne wan se yade ne nipa so benya wa na ye yade kro ya dankaba ye mfie dumiensani omanfo dodo no a ena ebo na baso no ono di omode ama no ene ahotofie ahoto no ene se wo bekọ hospital e wo dank ho no na yade no watumi atu ase ama wo na wo ho ato deku eno ti omanfo dodo no ase me ho atome eno se ho ya ahotofie na dank se me kan cho se wo tena pachi number 2 on City Life High School no na ben ho wo ye adwuma datena eno ti etena so be so tu yade ase e wo dankaba complex dia yenko pachi number 2 yenko tu yade ase 0266593330 0266593330 ana 0244017556 dankaba complex wo frawo yenko ne ko tu yade ase prekase pada wodofo yenko ne ko tobi immune booster duro papa wodofo medical ka cho se COVID-19 ba ye no naka prekase pada na ba
ka amanfo dodo no a anhwere wo nkwa e wa abrochimem efiri se kede betu yade ase nkwamwa na akutia yade no onum bia eman ho ye dene na yade bibre bia da beba nipadua mu akon ade atia preka se na mekanfo de acho ya akoma yade ana wakoma no se bom no animia mojawe no omoja no wia na wie ye me ye fe wonsa no efe wani ase ho ato ho ya preka se pada cholesterol no sade no adu onipadua mu dem numbi sugar level no nye blood pressure no ano de ne pa preka se pada obo herbal clinic ado to adumanu omo na de preka se pada badwa so orofo emu hwehwe mu bia no yemfrɛ wo mo 0249761508 0249761508 and 0257472506 0257472506 preka se pada na mekanfo na media ma Lydia Fashion Arena orofo yekonya kobo life wate efiri se baby a wo kono ehun behia se obefra kente baby a wo kono ebehia lazy papa enye lazy hwani lazy a otim se ntoma guani a efe pa eno na Lydia Fashion Arena wakofa de aba emema ene ema materials nyina wo de bi aba emema ntade ema bag no ano dene Lydia so obesiesie ama ho ayefe o wa hojo run about Atiababa Hospital wape eho ena Lydia Fashion Arena wo 0593784494 0593784494 Lydia Fashion Arena ena make for nam diamam True Wealth product or say what the neuro free India na aba na enuro dia free India ba no bibiduro na True Wealth for say make can say what True Wealth vision capsules aba atebia ye ni yade bia wo tu ase na what the amount prostate liver no mema prostate no ama Johnson no absolutely see Johnson no chem ansana wa Johnson prostate no ho aka yenkoto prostate liver True Wealth for dia badwa so May 40 no eboa bema libido no from mpaso agro no enkoyie joint fortis no wa chiri bramu wa chiri kase ukotodwe yenkone kotobi True Wealth for ene de aba orofo ye kopa True Wealth product ni bi na ye de atu yade ase de lady 40 no so aba menses na kwan fa so ba no enye kra 0206595707 0206595707 and 0558724302 True Wealth product na mekanfo na media ma brukutu ya bema nsuo ensuo brukutu akakadro ye muma se tenkom wo ba wonyem mannum bi unifie edunwatwe so avwazam enko na momo yo ba na wo wie pa dia betumi anu bi na nyoma akonkai e dia ma hangover bi anim yenkonye koto brukutu ni bi bema nsuo pa 0244620294 0244620294 yekoto brukutu ni bi na emwa ye kama pa orofo enyoma ekokọ nanim Ghana ho eno tia ankrofo bi enya diomo ye no eno TMC amwakata akoda nanim awie obapa yefra wo sei Tenase Yesu ma me kafra empra hodo sei ena papa waba wo ho Bacho miensa Bacho ya na hu se ne hu so ni bia ye wase Bacho ya meso sim kodun so na me hwa e peche na ho na ye peche Bacho wa utimi se wodi bibia hye ho ya na mde madanti ya na mde mi na hu se ya na so wa ha no wazi ya mde ya madanti ya me ayasem confirmation ya na mpe kwa papa no wadi akola ne bone wadini bone Yesu ma me ko tena se wate das wadini bone papa na yenyina mrasem wadini bone papa akatuya de yenyana sase ya so I mean, say, Ebra, Kakore na ye penny. Ebra no ma we kosu na sata penny ne firi ne nchen aba kumase. Penny de se no kumase. Ana be mpesa ka obisa mamsa. Obapa sata mo papa no person ne ketua tuntumi de na kokoi enso wakuru be so. Pacho no wo kumase ya. No akọ no wo ha akọ de be ko penny ne so. Ede ya. Na me pesa wo sa timu biem papa no se opese okwaji sikaduro nti opese onya nsuo bi edekọ mpacha na saa no obetra wiase ana obewu ana obeye yarefo ende ntimi nkyere wo sheda de wotra se kyerɛkyerɛ mu se
moye ne saa de bebo ana me de yes ana me bra hoy entino me mo ko no san se me bie ma no obekum entino yes ana me ne se utie me mpacho wo sheda na wotena ase se oya akwala no saa na sika no ba abrabo no behihye yi e ma ka wote ase ana mpacho dabi ukoche no ka saa mpacho eno se o kama da sanity a obekum mpacho enu ache nkwa achire de na oye no kwa o discount be share dem ho we no ne ko hu sika no krampo we ne de he de we ya wono ne ko hu ye won ne hu sika no woni bag me ya mienu sika nketo mienu tete baafo no omo wo ba ku bi wa ya mfiamfia se ye na ewo ayibi wo de sika no piese na yi na cross wo sei nti na ye mienu nti won ne kwa hwe na pen na wa ko hu se ewo ne bag mu na wode abekire nti megie na won pepre nti ma mfa nsiem de ko twene tiefi mu o ma pasa tama o ye oba no sa no na mo kuru be so ni ewe osehiwa na den na wanko bompanifo amane wo se hwe se we kanchiabo mpacha se mpanifo wo ho na ukunu ayanyamra sem emprensa na wahu se ade a woye no ensemfra adan wanko bompanifo amane so obekum me kan obeti obekum nde esa no so na mesuro enu tina wanka mpacha so ne ba no ya sa wi a wo sa ba wo ho ana mpacha Asem Tiesi yanka sa unim baabi akunu no dabi ofiri mo nchen be na seni 1 year ni afi mpacha na je so unim ni kurom gbe bi ko ni kurom ka hwe ne ho nim ho nso de na pese ye ma pese mo boa me ni atiefo omuhu me mobo no mo boa me na me ni boafo bia ene me nkola ne ntimi nya baabi nda ene ye didiem na me hwehwe afira tiefo me sra omo a omuhu me mobo na me wa me na donko mo anyimi a me ne jefo bia me boa me sra omo okunu no o ye ka se kire se de okunu si a esiti a kire no ma menhwe se ne tintin ma na se wo de ye ka se describe no a ebrofo ka sa kire se de okunu ositi kire ono no wonye nipa a oye gidigidi okasa ho brasie mu enye gidigidi asem oye tietia ye tuntum ni munye du oye srem so on sheda nye tiatia sa oye ono mpacho ni muye du kakra oye tietia mpacho ni modu kakra mpacho ena che se osese hwe kanchiabo wo modi wo munim asem aye kan ono hona akwaje akura biase no na ya akura etinipa nche dan hu no na ntimo mu ntwa foto me ne ntwa foto me hu ewradi wiase wa chiri kakre o tu ne ukunu ni foto bia pacha dabe chese ukunu na yire o wose ukunu fikro be so so ofiriwa wose ofiriwa ono anese pacha me buza no ye bekọ wa so no mfiri hɔ a be ma no hwehwɛ be den kanchi abo na ben fa he ben se hibodi side ho se hibodi pacha eti sa kuro no ankasa na mote so no kuro ne din be na no de wo Kwame James na no mo Kwame James no a Kwame James na no de pacha se Kwame James na de a e free chine ko no omo no emahu se phones no bi bele wa ade a ehum pa e serious fine wajan kola no ho ade na opeso de akoda ketua we koji sika na de show manaka no aya Asem kese omna Samuel Oforisuo yanchia yatiefo ne arefo mo hweye eno mo YouTube ne Facebook no beji this is summary omo omayi omanka chief people many because yene we dem in fact atini shuka krana edu maybe anana me kasa Asem we say na me namfo me no mo discuss no na me ka twesa kola bi wa oba wiase anani pa bi oba wiase pa no kola we ni bi da omo se me boa so koto se enwanum bi situation mu a na wo nsem a yekekan a da chese be de oti bi na oda Nyankopon ase
sɛ wo so kwa hyɛ ho ahoma wu na de nyame amoye to boase Oforisuo ye nwan mo abruchire ene Ghana ha saa asɛm ya no ɔden awia no asɛm ne ba saa no yɛmfa sida kɛseɛ ma Brother Foster adwuma wura na no ɔden sɛ mbɔ amane akura na enkwai ba yɛn ba me de ɔmo ba awia na me ne ɔmo te ɔno mebusa ma me nsɛm bebre mebusa sɛ ne kunu yɛfɛ ne sɛm menim bebia no mekonya James ne free no sɛ yɛfɛ ne Yaw Baptem so okoka kae no kwa me meboa okoka kae no kan sai no na yɛhwɛ saa de we adu time sa 2024 trap bia anhwɛ ne de hye sɛ oyɛ asantini sɛ oyɛ pepeni sɛ oyɛ dakatini hwɛ trap mpanimfo a mo deda sɛbe saa trap na no obi ahwɛ ne de hye yɛka yɛtimi ka asɛm bi watama ne wofi ne wa si yɛka frafrafa asɛm abo na frafra hena frɛ na wabɛso asɛm nim ɔkawie bɔ so na wafrɛ katakyɛw asɛm na mbɛgye frɛ wanim no akawie but ne de ne ehu asɛsɛ na obi a fight for ne self nti sɛ wo de hye bi yɛka de we no yɛ ne yɛte ayɛ sofa pa ɔmo bɛka asɛm no maame ba awia na mbusa asɛm maame enkoda no ɛso obi a ne papa na ɔsida bi bɛma ba akopɛ na me no ɔmo we na ne ma de nyame ɛdom ɔmo pa ɔma wo fɛsɛ ɛma ne miɛnsa na mɛma so miɛnsa to ɔmo wo toto na me kasa asɛm yi wo yɛ ɔba wo yɛ bɛma nipa bi a ne ti bi ontimi pressure ɛbɛ bɛta sɛ ɔpatwɔn ontimi pressure papa yi pressure na ɛba ne so no wan transiam plane eto no de na wo dwagum na wo dwagum o so kɔ ya ne yere ne de na anso no ɔbɔnya sikaduro bi ando de kɔgye akɔnɔ bɔne wɔ ne mu te ne yere ne de na anso no ɔba ekura so wɔda ɔnhyɛ pint enkrai tam ɔmo sɔre ɔmo kɔ ya hyehyɛ ya sɛ ne ye ne ɔmo bɛkasa no ana akora ba ko twi ne mu no ɔhera meyɛ ana mesam ɔmo gya busam sɛ nkrai ɔmo didi wɔsi dabi Oforisuo na yɛ ne brisem ete me try sɛ kaka wɔ mo nkan do mo makɔtɔ adwane na me hwɛ ko mu no na sɛ pressure na no ɔden na me kɔ adwuma pani hɔ de adwuma in the very first time nyame nhyira no me boss wa nam so yɛ load and de aba so de wo ɔsia nam sɛ nkura no de we mo esi twi mo ne mo yira yira adwane kura ho de hope no yi sika 1 million titi sika no 1 million no sɛ je fa mo mo to adwane ni yankopɔ nhyira no yɛ de ma maami wɔne nkura ne nyina bu kotodwe da awurade ase masa nsɛm awerɛho ɔmo didi yakyɛ edumre bia ohwe ye ma bia no ɔmo tifia aduane si ɔmo ne ɔmo tie kotokoto kyese timude mo mare enkwara ɔmo to kama na edumre bia ye ne tie yi Oforisuo pa ma ne lumba ye nuru ba bia ho ahotɔ wɔ America ye ha ba bia me nkom nyina na ebepagya sɛ wohwa pani a ɔwɔ mi obi te ne ba kumasi wɔdam sɛ wohwa wɔdam kumasi flamano sa chakodai oba na nsuo bi won ha na mbusa no se edurumre bi onu mom oba ye na oye pani no won ne koto nsuo no manya kakra na mami ba oba ye nyina no obi na ma na yise wo mbre kumase na krom di krom na mom woni ba bi potia na one nkora ba nsian e ba beda mami a wote pani yenka se mami no sebe nipa waye bi na ba bi eduru ye na eduru burum nipa bi a wunyina na ho ka edoso na wontimi na ba bia na menti ase se mami ka se meme no wote no mami mfa hwe ma na sabi bibi wo fi a enka ponani ade wo fi a se yenkogyae yenkwadwa habaire ye pese ka nyanse e ya desua esa ya rewo se nkransia load no doso se mami kura so obi so obabo a minim de nipa bitimi ye nkransia ene nipa ho amte nkra ho amte na mami ka sembi awia no wose se menya obi obeti nkra bi kura kokora na abrami hu mi mana chi kura na akura ne kudi yie na ma hu ne biem kura na ope infa na ya rawo Oforisuo minim se obi beka se ebi nkra yemfa bi nkoma children's yemfa bi nko Oforisuo ya radio se wa wo ba pa na akura ne nim na wo de ne ko na akura ne sudu achi ma na wugya oba ho
akọ Oforisuo nye so easy ano odi nipa fansua de na de tie nie ye wie no ye kɔ ye nwa ma no so ho eduru me bi ho no ma omo ma sex ne ye omo de dodo katacho be matia so ka se oba se ukoda ma be ma fa wa dwene kire se na be ma no ofa mi se menene kwa wo bebre na se be ma ni wu a e hwan se be ma wonim na kire kura Oforisuo na omo trap no na me busa ne mu yie ebia ya trap bu akobo adwama no oba bi twem be ma bi twempra na mpanifo ka cho na wuntia na akofo wasamba e ya wasam ye ni ha na ye nya ne free sa ebia ye wasam enu ntina abusua na pa no se ye ni ha idia akienim sesebe me omra samwa se makwa wo na se me wo sa situation wem ana brwati wo sa situation wem a minim se ne maame nwia bia na ne maame bi o wosere so obetimi de nkwani bia ko but wei enfa no de ko omo no ma no emra de da adu tama ya disua se enye sex nko na se ye de obai onfa no nka me ne kunu de we wo sika no enya de ne kunu ko no 100 times obama no ko 100 times na o man transan plan se ye wo edu me bia maka nipa bia o ti wiase bia no ese se o plan no ma uja o plan wa kira ubenya accident e wa brabom okay obai ne se ko plan dru baby me ka sa se ma obai bia ti ase se woni be ma wo na no falum baka se bi wo se ne be ma kwase atwen plan ne be ma kwase ango woni be ma bi trase ma wo ba ko eno ma nkoyie ma wo mienu no ma nkoyie masa ento aso no e se ofa ho adwen because ba ko mponi na mienu mponi woni be ma wale be ma twon sisikan yakodi asem wo se menya biem me se wo san ko okokun ya besre sa no ma we abai minim sa homti obi wo fie wonyanko besom na so wote nsia no asa papa na se be wo pese wo kira kra na mo wi a se ne kwaye ye fa so yinam se obi betima ya da abo ankulai ampantalesem sikam ne mo na yem akwa be ne ye fa so etienne ya dwen ho se sa wodo ma be hia ye ade ye kwaye no memendai ye no mba kodi de wi obi abefa ka koni fie o enkodai ene maami eti omu betima tra sa race course ho ama de wo kan se obi apatakra no ye pam o menkransia enti omu betima nante abrankran modam se enti omu ne nam sa akodai omu tete wei se kom de omu krampo na ekwa be no befa so anya aduane adi okay na pani ni kra na se me mobo nyame ampata ne anwe na otisi abonte pe ono so kofa bia beka ho Oforisuo asem na no de na areho ye besre ye tra afutu sem na ye tu no ye sem ye ntuma mema nko a eni ntuma manko a ye nyina ye tia ye fa bi nya adwen ni ehwe dom na edu mre bia nnomo bi se ba ye so a Oforisuo ya na ahomte te ni suo ye di areho dodo ye besre na so ye kan nya aba kamo se da kan aba ne sa sabin prejudice ye ntimi nka se nkura ba wiasi ye ka kodu ba bi pa mi wo ka se dabi ebe yampa se ma mi so ne nka mapai ne wo mienu eno ogya nso dwanke be ka se woni suban nanso yemfa nyansa nto no ma bi ho na ye hwe na tiefo so ye nim sese be prejudice ye aka ya ha no aka wo so na nsa ne enwie no na me fi se no papa bi efi na jetaba okay ya reho sem ya sefem sem dem hatai din abreho yako computer so be di emra sisia expect sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic womu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu
Kweku, afeina mebeko. Menkrata kreni. Hey, any member connection man for the Kofosi Kedran when you're Chedi Musano. Oh, Express Group Adarumenti, according to IF4. Opeso to Kwankosiandia. Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Moamu peso to Kwankoye Jumansu, obets Midowako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should mention Akwa Kumasi as a labor runabout Hwa, Accra and so Omo Carnation First Light, Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Siesie yade bia ehiama wo abribia twabwase a wobekọ anase dwumedie bia se a wobekọ no many pan show na wo mu nsencho mani show bi esa ne mapa wo de esese wo hunti na de make nyina no wobenya no wo Sarako boutique na ni made bia efele de ne yakono wo eniema ne boda fom se ya ta se yenta de e ma ne mema de enfada de afempa boa ahufadie be na wo pe ko mwade ahodo watches meso wo pe chain anasa wo pe choka biara be mo ho siesie ni mo ma no esi ahodo me kana mejade e ma che papa bi se ye shesi a wo de be hye wani enku anasa spray e na wo hwehwe anasa wo siesie biara wo hwehwe efi wuti so ekopem wara no Sarako boutique ya e wo Kumasi Hotel enchemu wo pe Sheffield station ni hwe ni mo wo ye wo bi the mouth ye ni ama no ye credit free take memo e bi free UK Dubai Germany ene Miami e keka ho Sarako boutique ana enjoy papa me for come some sign and a mirage medity. Missy, I am one say, Nipa and Sonia made this. What made Jimmy see coming from a crowd move for you? Hey, that's a crowdy woman. Now, Urawe. Miracle, let's go with the Jammy Salmon from a dinosaur. Come from the bed from Mofa. Now, to Joy Cam Roofing Company Limited. Joy Cam Roofing Company Limited. I'm not offer the platinum bond Japanese aluzinga. And the Abba Maimuha, yet the board dance who are Fanan baby. Would I see a board dance Bisuaha? Papa Joy Cam for the more Ghana. The so more Ghana, who must not question me. Joy Cam Roofing Company Limited in Chelsea said the good dance were no leakage, no rusting, and no fading. Joy Cam Roofing Company Limited. I want Chelsea type baby. Southlock, IBR, IDT, and Aerotiles. Now we say a metal trusses. Joy Cam Roofing Company Limited. I want memoir for name beer and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Moi, and Atachiman. Joy Cam Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da do yenyimuno. Yenyemedu yesuodu neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazi dur in the kekedu neza she. Ntisue hun na nyimizia na nanu wodi she dunsan onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no sesia burukutu ginger obogodu nyina na ma be free na computer sim why burukutu ginger ogu sashim jajaba burukutu ginger nyene wo chrome edu drinking bar wa bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor owo no no wanchemfa oye burukutu ginger cheers into waso now way from the bottle and now you sasha queer na for posotano burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside burukutu ginger bermensio nomno nyansem enton ma obi a wonya enfi dunwotwe ana oba a wafafro saa adwadie nkratoi FD ahwem agya tum se eye
Wotrinyi mu ayaha ana ebubu dandruff etete wana. Say ya permed anasa natural. Dia wuhia eye Alison hair pomade. Razor bombs agu ani prekesen. Wodware wia na wo kekao. Ana kabone ewo wo ho. Eye diaper rash. Anwa ana sohie ahyiagu wo ho. Alison ointment. Minia na wonso ha ne say. Anantam proye. Wonamani ntotode. Wo ha no mu aye nyina ene Alison herbal soap. Fabi cherry. What Alison herbal product? Alison herbal product a free Bristol AY Ventures in Sudie. Ebi o memu drugstore, pharmacy shops, and the cosmetic shops are who do nyina mu. Open a dudu mu ana baby search na samwa. For 0592 145 024 and now 0535 141 050. Alison herbal products. Albusian Shenfa. Charlie's always look out for Charlie's, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlie's 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlie's 10K Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Mema wakoba at the Balidians Washing Arena. Every danta the Sikawano. Sawu a lazy papa, a bit is a bouquet. Lazy, I would wire and the pizza and the kama. And now supporting lazy and I walk at your present will be a say. Can't take up a beer with that down, who I know Sompa. Why he need an essay to me? Materials, I would wire and the come man and Mama and would be a mouth of war. Strangers in our pay. And now said, dear, make us say, Ronya Easter Eba, water sheds come and be a papa child of war. And Maya Munya show what Bassa would what the apple dear begging at that if you are saying no. Seems I could go and swap to our saying no. And to my papa dear, Yeti, folks and also seems I would go. Nina episode I will leave your Washing Arena. Yet shall quite a say I want to run about. I dear Pepper Hospital. Yeah, Manu A 0208 164377 0208 164377 and 0593 784494. Lydia's Fashion Arena now, and near my papa na Adosonina. Okay. Asem o. Ya ma refo ne tiefo nyina kwa badam hatadi. Mami a winsi yesi ni fie kura yesi cross onim. Asem o. Me me wure kura ho. Ofalumba. Obozo awrade nyankopon nhira na wo nhira mini akwasi ajamfu a ebase ya abom ma medin asore akonya so. Owo miewa ya ade ibedi nkomonde. Obozo yedi kan asere wadofo bi a omne me ya adoye omo amanone me sere omo se baabi amaami ne ne manete ne nye ma ya no kure wom ne risk course ne dia na adwo no pewumpi obedi e wo sa adwo nkifo mbi wo ha wo pewumpi enti yesere ne di momo ta aboa me sa akwan so no odi sisi ne yentudi na minimsi akwa akire baabi ne ekura 2000 benya nda bi e 4 years di amomo atene mu a ene wo mo so amodo do prapra mu dan ne bi no unya nkotene ma odi afre sisi ye line ne da so wo me personal number so afre ne nhwe no de enso wo ansa ne asore anwumre ya ye koyenim ne yekosi afre na wo bo nsa no se dan nam se ade ekyen anka me yesi yo ne se yesi maami emfa sempama de baba yi sore abaya na nimu nyam kama abaya fefefe obunza china no na ye nyina nkoti asem de ndimesere mu amodomi amano ne mu ne metaya adoye te se mebra kebi no ne kodioba afo no ne sister akua mamte mu nka sesi amemfa nso me de nso na ye nhwe ne nye bibi mu omo ansa na ya sole so ye wi ana nipa tentenefuo bi ha adwene ntientiafuo bi so ha adwene maami kunu asem a wo kan oso ititi isi atietiafuo ni bi ne nini ye enye emmo abrabo
ade wo ya na wa ye sina asomdue atimi di aba na mesere ne die kwa na na kwakufa do bi obi aso metia no na masere ne se free education or the aba no na ebi na apie no enya ndi musa tie sere o mfa ne manwu akwam ababa ne si school mu kakra onya nko nti no ntimi nko school no ye ka chance ade ne mfi wo school mu o mo de hyehyɛ fufura hyehyɛ school ni mu a ote wo nim but pura ama education enimu bruni ka se ye free ni a wo bedie ni a wo be no musa ade na akono wo ti ase ado tie ana ade no timi sa ade no akono but won say the ade ne tie be sere na say ani die kwan so anofum adwebrɛw o ma inkinkum so be ma na ni so adi school na chi education minister no makohɛ ne teacher fo ni bi ye misimi nua ko bi ntimi dona na wo sa kwan so na so ka me fa anwo boye no na nkeda ho firi anga me pɛ because we work controversial dey bi ye betre exams yi bi ye bedim na 4 million asu ye be yi say munu za this was a free their message say hon won hwe ne yie na nke ma me no ma moburo bi say nka ne bayi koi nka bibia ntimi mane manachi na nke no nko akora besesa abusuan no hyebre dia mo etimi bona baso wo na masere say o ma inkinkum na bibia nkoto temaye na ofozo before say me wuram so meka kire maami say eni die kwa say de wo si boni kunu ni di bona baso no bia na be me mfunso awaye no wawale yim se wagya ko adwane wa ntimi pressure eba ne sa na tia omfa bi nka ho na ebi onya ba bi sua kura ne kunu beba fie etom de bi wa abrabo mu ho enya ne nipa ne peye no enya adwemboni na woni tim na mom bi ebetimi asie nti ene wo doje sa ade mini papa panyini bi ne ba ya nwumtu ni kese wo Ghana wagidini wo so wo ne ba ne ketwa sa amre na president bi ne tirimu ode wo ya no obeyi uti Oforisuo yi na waba na no se na se akodi ne nsem nti na wonya na obeka na chi edu oti na wo so wodwane na wo defuo bi a wotwa nnua na sika wo ne nsem na nso wankwa obewu ndi wo gya ne ma ho akwa na ye ni suo bada wo so okope ba bi bo no wadwa oban so okoma ne mabo asesa because when you be friend no wachire ni nchi ni wanya problem ekozi se muju ya nsa na oba na ne mani bi ya jonki ni ade wo sabe ma na ni bire ne obi ya nwumtuni ewo ne mamu papa ne pemase no nem tena se wo tufuo no ti we sa ne yire ukobusa nsem no he na ni ya ne ya ne mentimi nko school bi ma wan kanti ma abufu nso ntrofra o kan de atwitwa ne ho ti mese ni diem kwa so se ukuru nya bibi etesa na dwane na wadwane a umie hu na ye boa no kura bi obetima bafie memfa bi nka ho na yesa ono so na mba bia ne kra bedi hu ya na so wadwane dia wagimi ba mi wie ne ma ba no so na ye ne ono so aba be kasa am na wo sensem hunu no wadie no ebiem ama ba mi nua ba yi so etobire bi wo abrabo ma etie ye ntie no ntie ne ye Oforisuo Pacho brabo sese life enani ama bebre ka wiase ho a ema oba wutimi wo time ema oba wutimi twetwe wa wom ema oba wutimi ne wa hoden beso ewo wiase ni mu bebre hospital de ne yeda he ni nyina bi wo di man kan kire ye se wakwa aware na wokwa aware ne sabi ukuru to na me dakora me de menhye pant o be ka de ajudin se umfa ho kam etomre bia be ma ne tie no hwe se de osi ne oprane abrabo na ye kame ne kakra yenya bibi ama ne fufu za na nsia na owie na ne waye na wagya wokɔ na wo na wo sofa maami to mhwe ne di unu madgoja nanim di efe obi ote ahogye ne kon ha sei ebubu asi utim se za amra niema koya na niema dane a wonye oba afon kra mamu nsia afiri ne yema bo yesa de ote wo se mini akosi agyamfu a wa wudu ba maami tia na akase ne ba no wa wonyini odi azendi tomre bia yemmo ye ho so yemma ne yema bi yenwene ne yema bi hu yie ansa ne awese beba ade akuye ye wo kase ebe ni bi o kase ebe ni bi akuye ye bua o kase ebe ni bi so se de ade ne tie ndie sre ne die kwa so se yemma sa ade we nyina yenhwe sa ne yema nketenkete ni nyina ne ma se bia na muntu bi a ye kotuo no enye fefefe maami mi ate azeze ohunu be mai na wonfa be mada ebajo busiafo be no de wo kan ho be ka cho sa fedo no kobo sesen bi oba bia wo solidi na chiko samre na wo hwan chen se ni bakro no ye wo de yi edi ono so de ne busiani be na baaye enti otim be sere wo ba ya wo nko atim solidi na chi enne asema ba wontimi hunu ne ya wo akwa da no sabi ekobasa na wo anya tire sa time na wushi abema no ema bebire kwa waliem na so odo na ekoso a wo kase enko ye fie kure ekoyie ma no mbezo woko gonizo kwa maame kwajibi papa kwajibi ode sa asem ba wi a wo hunu ba bia wo mfamfa nti we nya ya di tufu a kire wona wa bontene se yen hye ne man ketengiti bi ate sa anso na beboa amade bi wa se ye koba bia ya obi betima baba be wuram na wa baba beboa amane ma akotote di amaye ye wie kura na me ka se
kumasi a waba no ohia mo a ohunu niyama bi kakra mfamfra enuma bebire wo ho obenya biaye but your appearance bi wa de ko adwuma bi mu kura na nsusu ye mane mfawo ndime stress atade ne ye wane pa na o mai ne ye show mu na ayi designer ayi wom kama efe odo ye mo ba ko ano no anadwo da suom bi kura no mbesi hata na moye yi ade che wo de bobo yi otuwe African we top and dark ba hwani. You see, as a would have been a person be accepted. Sabe wo hia wan jeze ofie nzu asa. Wo hia wan sabe tafracha ncheze sabe tafracha utimi nimba bia ye bu nzu odware. Ndi ye hunu sa ne marketing na obi hu no o kan wa ben wa. No otima kan wa ben. Wa mo hia na wia wadwena ma aferi asa be yes akora eye wrong. Yatie ye fidikase eko ba no metiam hwe ni kom wo yine no fodi ama ne bakro ncheke so environment bi etesa nkade enso amofere no sabe tafracha wo hia wan na wo modam sa ne marketing no hwe ni ye wo wasetenam na ye start ye ntimi nto asomfa wunduru baabi na mmoa ene de okuru ndi ono de odi ni gimi nam ne baabi sabe tafracha wonko wa ba na ye onwo adwuma na o se sekire ka bibi kirew na wo kɔ no wo hunu se de obesi atutu anamo na mane ma dane wo life mu na so atima pema ko wanim because nese se nyese wo mobo anka ne wo mpe ka ne abete ne waso mpe because sama ye busa wo yi anu nyina sabe ensaundo entasumu badwemba ntu anamo etesa wemvia wadi kura wunim na da sabe wonem wa na te mvia wa wadi ye wo wonim mvia wadi wunim na sabe dafrato bia na anu ukunti no emo anko na wo ho munni nkomo wunim bibia koso sabi ukuru kwatena ho no oni adamfo bia wo nje oye ni kurom ni a obetima hunu se de we de na ye ni kurom ni bia ye kwatena ye dimko hu panyina so masi no a obekyerem so kan so ofiri a na so ofiri a sa ne man kitikiti we nyina wo se otimi hunu otimi ni ba ma atena wunsia wo se wunya vozo otimi kan so obetre aso ame yi uni obi oyo padi ba sabi tafrate se bia wife ba wo nchen a ohun sa ya we de ota akọ ha ntimi wura ba we mu a ana sabi mi wura so le da we mu a ye tuma ka so ba so ana no wo kase ofiri a etisani marketing tiwe na abrabom no wosi ye hye ne nso na daachi bi se bibi tuye ya yetima hwehwe ne yahunu dinade ade abeda ase ye no abegya ye bre ye ni ade bi a ye gyina so de akọhwe be ma na ma ye ni age bi a de twe be ma na so de ama na eba ne sa na sa bitafraja wi as na ba no o ba ne sei timesre say free na ekro no ne marketing tiwe wa ma ni hia ma ne mra hia mfa ma beba wa abrabo so nhira na ye mfa so de ama wo ma na ma ne ma akotote ofosu ye nkasa nkyere mema bi akotam obi bad na to ho so wo de wose pressure ba wadwane nko anu ukura wantimi pressure wo ko na oba na wuja ne nkura nsia ne de sa pressure no be da control etomre bi wa abrabom asabe mema bi nsua nyansa ukura fo oba na hunu se condition ne nya no mo na monwene kwan mbefa so awo ni nyina mo ntena se mplane sabita fracha so oba abo no ba nchese wuntimi ne na abua binum ye family plan onim se na ho de nso ene yeduru na nyambe pa ni suma wo mo ni mienu obetima wo no ahwe wodi ase eti nipa wodi akura ba wiase a wonhwe de wo ye achiwade ma Kristo gozo wo se babanyini ye awurade ajapade ye funumu aba ya akatua ndi awurade dowa no wo che wo japade ndi so de japade ni jaw na se wonhwe so yi a wo ye na achiwade wo tan ompe wasem eti ba ma na bi onam bi asasa di na tiniti su no kwa enkura isu omusu nyina da na bra boso so wo ti a wontumi di kamepe bibi nye ome fankura ne hye ne yam na ne hia woni ne frenchem wonya sansa mu na wode ne nama wodie no na mesesa baba itiwe busuani bi su nima wonnim se me busuani nie busuani bi nim se ne nua be ma no wale na wonnim die pe number mu nyina betima ma ye bi da bi owo no betima kire bi nkura hodo otena so koye adwuma nyina mu hunu papa ne hunu wona na yire tie no ba ne tie wo betima hunu se papa ne nie na afa bibia akotote dia ma etofosuo ebre ni tie ye beka wo mu na obi aso atene nte ho okay Sakoba unisex fashion Sakoba unisex fashion odofo yenko siesie ho Sakoba wate de anwoma na ma Sakoba wonya ma Sompa hema eno ena ketecho be maka se efre ho aniani ne sei dobe hubia ho efe se ye mampaboa e ma bagye e mantade street dress no be ma ukutu no shirt no lacoste no aniani Sakoba unisex fashion ho fe papa na nwoma papa ankasa wo ho yenkoma Sakoba ho wo so ame oni ndom hotel no na ebo ho chef filling station no enhwe animu pe 0244 797 215 0244 na KKB Herbal Center the Veins Doctor yeko ne kwotete apom odofo stroke ne diabetes no se bra me nto nchia obetie ama wote
ama ho atumi atɔ Kumasi a ɔwɔ so ame mekom akwantempo no so assembly no kwan so a agya du fie ho ɛna ɔwɔ tema committee 25 of Kenya say number 2 Techiman Accra Abuja Udberia ɛho ɛna behu Dr. KKB Herbal Center Davis Dr. Osei Bramiento Chia 0557 346 080 0557 346 080 ana 0246 716 982 0246 716 982 Dr. KKB Center ya kwanye kopa gan ni bi ebebo pa akatima kapia gron bema juruba bia memia onkyere wam ema o man kase nye die hiani na ye hwe wanim ni ebu oni chia no pa debi kwasi papa nso na wodi papa ho ye kopa gan ni bi Smens Vital Herbal Mixture Smens Herbal Clinic ena dia badwa so omanfo dodo na atu agu so ma num bi na olibido no enkosoro oba num bi bema so num bi na mo kase ani dia na kase ani twe empa no so ni adaje kura ye kwaso koma poni rural bank no edidi hwe ni mo Smens Herbal Clinic ho na pendusu po abenye biato 0246 024061 6061 024061 6061 nieko tobi Lawson Beverages wo frew eno na meka cho say ni nupa bia wo dia ba no Lawson local mixture no ene Lawson Deweyman capsules wo dia badwa so Lawson Herbal Mixture na de abekanche kwa na Deweyman bitters no manfo atu agusu no twitwa bi bubo bi hangover bi anim orofo se wunya di Google sim na de iceberg ni bi guso a enyoma konkai pa pebinom na nyoma enkonkai ewono ma uti enyo ya sede nsa bi ete no Deweyman bitters no dodo no na agiatum bronyen amanfo di deep papa Lawson Beverages o nyoma pi yanko ni konkokoto bi 024028619999 na yanko ni ko pe bi akira kwan kama pa mamitia Ofoso be ma me da sina enemero aho papa na nensem o kan ye nyina na ho ebi anya mare ho se ye bisa ne sesi ase ono ankasa wadi mfie san a wo se me de menimo ono ankasa kora wonim ni mfie a wanya na eyare ho sem emema binum ye kobra ya umbekaw It's in Matthew 7:15 of also bema na Bible na boy kokwende the prophets ne so say wonam enwantim wase wonam enwantim ba mo nchenso mu na nkasa de wo ye wolves of also bema yen kantre ema ne binom se omna samu amechia yen kantre ema no binom se wonya ni daho na wonya badwemma na baba away of also bema upon a real who semi nyina echi no wan hyeda ama nani ya na men kasa wan hyeda cry like wan ama nani ya na ho minima de kode a na open wa brabom minim baby a na oda se ye jam na no odenti na wo pre ne ho e de afiri wa akwakodi be mere chi se be ye obetimi enya ne freedom ana se bibisa na minim na sabe wadaro man ka be bisa na ma me se no ne hwan na netie that time na abrantie ne hu na wo solidi na chofo so be wadaro ma bisa ne ma me na ne hwan na netie be ma ne hu na ne hwan na netie pacha na me papa kuma na netie na papa ne o ma me o mo we papa na ma me do mo ye mpanfo na mo wasire ofo so why say ni papa nua na won ne netie no minim asetena na one no ehye date a na abrantie eba befa na kono se wodwa na ye na wodidi abrantie na chi o sa abrantie no so na che se obewie no sa papa na so na ma na kwan koye o ho no enema entwa ye na so ni nyinam no fo so ye ntwa ho ne ntonwo ne ye nka nkyere ne ma ne se wote wona sa wo aho kyere mu a meka kyere wo enye bema na beyi wa firi wo aho kyere ni mu ye kaise so play nye play fa e wo mu se nyankopɔ boa nipa wo de fa obi so na se nipa so na boa nipa na so no sa wo ya baba wa wasi so na wo se wo ho kyere wo enu ntiri bema bi ase wo pe ese wo beboa wo ona okwa akotena se girlfriend boyfriend ya mesra wo jejew akokun ojejew akɔwew owia wa nkasa owia wa pro wasa to agu ababa we me betina ha ya me hu na me catch of alumba sa lady hu of papa hwe nanim dua wodi si wo said they was sit one hu of papa na watimi a wo mamu ensia enso stay down of also bema wo se wo your bemu a ene wote wo wan hyehye na bra boye e te said the enu ane ye ka se e wasa wo plan well na ne ye ka se wasa wo ye focus wo ba bia wo pesa wo kɔ no hu
opre ne ho na wo pentem empanyifo se sa wo play ho pa wo se a emoja na eba sa wo pentam ade ne ho ene de wo kwa akohuni eti na ma ya no monto mo bo ase wa abrabom be ma ka se wo pel ena mehwew ena meye sei ewo ne ase kire tachema ne de aka bomu ye be ka nsem da nyina de akire we ma ya adwen no eno na wo kasa kire ne a na asi akomemu na ne ase to legade ye kɔ ba bie be fe bia ne edi nachi na so akire no wo mpokua na asisi wo no wonya susomu adosa ne wie se ba ha ya wode kɔ akɔtwe ne to se sam paper ne wie a na sa gu wie ba hu se akire no ofa wo nya hwe biem na nka be ma nyansafo ya wo ne wo ba tie watimi awo nkasa ma wa nkasa wo ba akwada wo sole ye wo ne na da 13 years ekurampo no menya sure se bia wo bedra bia 12-13 years mu no wo na watimi ni wankasa wo sire mu ba ada bible mu esu yakopɔ se wo blasa de ye no ye mu yode ensem eye chiwade ensem na abrantia no onka hyenkodu ba bia onam bia no omasum nto na da biara da na ye ka kire ababa wa isa achia emu ye empanyifo se esna bebuo nyina otiase ya home da so woni mu de ye se de wawuo no ena ni da so asade ama no na ra ho sem wo kan se so obi bete me bakora mpokọ na ma ehu ne bie mu a but mo obi anso so nka se wo fa bro nya ho awe krakas enkofo dodo na na efre na mbese me ni wetam pacho obi bia fa bo a ye ne ntimi fa mo mu se be ye bia bibi gina bia papa bi ebetimi yes na mo mpese mo ne o mo transport che nya kopon ya do fo so be ma ye be hwehwe mu ni ya hu se ba bia mo kwa akotena na ebetimi aboa wo no ma why not ye betimi agya wo no no mo ne o makwa akotena se be ye wo no so ablabo no enkoye be ko be di akira kwa akɔhwɛ baabi o mo kɔtena ne ade brano so ye de akire na yakɔhwɛ se wo ma setem bibi akɔye nti ofo so be ma ye tu ma afo se o mo nhwɛ no mtutu o ma blabo na mema bi ye kobra dodo na okay wanya Asem Mpe Nipa mema ne Sompa mema ni bia no de meka me de o mo ho adanse ofo so se we very good omna samwa ye very good ofalumba ayi na minimum no asa ne rantia mbasabasa bi ayi kwatabisa mi shada hu ba bia wo gina ti na meka se ne rantia mbasabasa bi eto ofo so yan kwankura no mo koma komanto mo yem na ene ma be ye nti o mo hwe na o mo koma komanto mo yem da ase okay abadwafo akasa na namni asem biaka men kasa ne na men kasa but meka cheti fo nyina se yemo nipa wa bra wotiase amfumso na nya ba oba wa amfumso meka se me bo be adwene but yemo nipa wa bra wotiase ahokyera ba abraho aba ehin no mo dade no mo hye ade be kura no mo die se nyini mo nyamfo Dr. Blazer Foster na mom bibi kakra to aduane adi na yebusa sabroti yebusa se na nwumire nkwada yedi do se debi adintia wonya 100 cedis oni manensa debi 05513131 05513131 05483131 hello yeah udin baby afrefre Wasa fambo na refibreku pani yenti o sister no gari wona so fi ni mimi kuro mne ho okay inga mesere se o ma mi hu kasa oka oba kasa be na oka chere ho no se oso oka kusasi kasa aha me se me kusasi ntin kon chere ho no the wish afo ni bi din na me hwe ye fa ne number no ye bre no ti ye fa number ne no be din komo mo ya gina so ye fa number no yeah ko no so ye kusasi ni obviously there ya ye kwa koye ni mu anisa okay Osei yey Osei ayere ya bre no ti awiri mo mami jam don fa basha over pa de kuzu bi eni odi fojo e okutwi oba ti Nigeria ni da bede contractor papa kuchi na mrodo no question is of our daruma eni eni di member bi enti no bi asese 2014 ni no sebi o ye be ma na wan shoba o oba don sabe so be o so bi na abodia because obi abaye ni koko na wa be ma na akokwo na ba sezi e wa gani e fro no ma ye yawe sebi mpega sebi e krodo e de na ye miedo but baby no una ne kwa emienza bonso ba na no mesime nam
me papa so fe Ebenezer side ha. Papa pen me 70 years no fi ya die yi. Ti na me bi sa na penti wa ngo ba na. Then the different if you so born in different free no fi e ba sire me ma no. Be ma say dey video kwa jire o. Oba bi ya nya plan na busu afoti. So mo nke yi so bi na be nya number say no wi. Ti e say busu afo so ti a. E wo me ni e wo yen say obi ya mudi she moja. Okay. Be ma no. Hello. Udi baby afrefre. Hello. Udi baby afrefre. Me ba cho baby bo mi zo. Okay. Ba cho ma me no o si kro ben si na na bi meet dem one. O si sashi kro ben na no so. Kanchi abo. What a kanchi abo no wa he fa. Me ke se wo fa o bu oji. O si e ben bo decide o. What try ho fi. What try? What try kanchi abo ho fi. Oh, what try ho fi say? Was about 20 years if you dream. It is 20 years. 20 years. And I say, what can do? Hello? Oh, yay. I don't know. What do you call your name, Mr. Wa? Yo, Mama, nearby me, Joe. For I said, maybe me can say, yeah, nothing, yeah, Baha, yeah, may meeting, a meeting, you're going to go won here, okay. Mekai pa. Yes, in for them, penny behind says a won't committee, say, a duke their own committee, Unyatama, who gave you. Who be no cheat, say, you know, who can be busy or take a penny one and two now, no, devil. I want here. Anna Bueno, didn't you mean I tell me for your one man? I want to know the Johnny. Okay, if you get them, or be seen on the 80 or go with that for a kind of man or 2% with Johnny Jobano, Dr. Mogai. It's not mean king a person key. Our auntie will be that buy to a good airport to buy one agents. Okay. Hello. Hello, good evening. My Joe so baby are free within. By your make a separate me been able to salam me kusas bread here. We are kusas and ranch here. By your yet you. Let's some moment say movie. Mama men Katakra. I throw number no Tijina so kusas. I am a phone from the man away. I Tijina so kakra. What you? Okay. Hello? Hello? Baby, I'm free with your papa. Hello? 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 Yeah, baby, I'm free. If I tell me free, hello? Meet your pa, mammy. Me free, Sevi. Baby, I'm off Leno. Okay. Baby, I'm Ocasio Fino. Ah, okay. And Miss Abodio, I will say we are Asafo. I will say we are Asafo. Asafo. Ufriwana, uko hansan odra science. Okay. Okay. Hello? Good evening. My Joe, so baby, I'm free, Dean. That's me free. Oh, free. Film. Boku. Yet you. But your Buzamam is all film hefa. Also, free Garu Champani. Garu Chimpani. Ah. Do Nimni Papa and a bit a 4 baby. Hello? Oforisuo yay yanko ko yebrenenti we SK Bolas nyame ene awo boate coffee cross sector kwaram de mekasa efe papa kaka mekache mi aba ne se o se wo ba so ko wade na se wa mo ho ma no wa fanya se bi anta okrechi a beto de bi no na wo bo abefo se ho no omo na hawo woni be ma wo first one second one so wo wa wo ni suman on se bi owo na do na magu nsia yes am just what was in face ya and no sign come on won send him because you di ma no we chia hello ovoso be ma ye Brian mani Sophie Ajofwa what's no okay yakopon sham na di mapa mo ye na metia say okay hello
Hello. Hello. Baby, I'm free. Hello. But it's only a known that you prefer to. Yeah, Frozen no ne. And yet, Timono. I really say no. I don't know yet, you. Near to my time, I'm happy New Year. So, okay. Yeah, boy, and you know, a man of the enemy, I have said. The empty at the study. The man who said, wouldn't mean for a while. I enemy would be at the 20 years. No man is our no how no other temple man so. Sit the baby of a Lumbakai and you know them are quite young woo. You bear my answering any because I'm going to say, yeah. This is more I am about TV so. Them on an ambassador, Yaba baby, a cabin numbi. On your column, yes, Lemo, the man I'm going to say, on Shesson between your mouth. Now, so on your okay. Ahani adu ofre no nyina besie production la no ye de batudwa eno ti obi e beka wakoma se opese oboa wo mu no nyame ya adom a ye beje momu number free mpanifo ho na waboa bai wo sa kwa esu medical ka chos ye mo nipa wabra oti asefo so na nya ba ahokere so aba amerwetia Ofoso bema yana nyame asem pempen so de ya beduna yen kanche obi anso a wotie yesese wo haw amane ana se bia bibi haw bibu kwase a eno ane se wo fra Asem Mpe Nipa dwumadiefu ana se wotu anamon de wani akire mu wo yeso ame shuffling station no enchem ho pe na waba ne yaso mu numbers no 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0552 0955 93 0552 0955 93 mu bia be frɛ bia no ye beje oso na yen kan twa baba wa no so se Sompa chede ye Nyankopon ye adom da memenda ye ne enwisia ne nyankafo kobom ato ense didie no adofo eniema wode ebra ye no empanyimfo ajabi de abase obi ya asem wato no wa wohehia mu te se ababa wa iba ye ntime enfa bia mu an ntino so be ma wo mo de ma ye no na ababa wa ne ma no mu doso nti no empanyimfo ese ye mfa entoma enai we sei emma ababa wa no na ontime ne ma no emfa enko friends maame empanyimfo se ye mfa ma na ewe ye kunafo ne ma eba ye ne mobrofo ne ma no nti wodi e wo no etiefo ne ma papa wo mo de braye no enti dia na wo ka che mo de ne ma ne ba ye ka kira mo ansa nyame nhira mo nyame mboa wo no mo adwuma nkoso se ne mo penu bia nyame nhira nka wo mo amen ofoso be ma okay aha ena yede Asem Mpe Nipa dwumadie ne besie medical ka kire tiefo nyina se ebo nipa wabra wote ase yede asabi ena yetimi ekwo wo mmoa enti ebesere se obi wo bibia obetumi ede aba Sompa na ode aba beboa wo mu na mpo yempe dan bi enhai emfama wo mu se de beya ombenya babi ede wo mutri ato koda ne doso se opeso otin koda ne bi susu ayebehwe na ye ne mpanifo ayen hyehye fefefe na ye de ama dodo prapram no ene de nipa bia ye nti ya na times obi de ne de ma obi aten a na so de ye ne di akire nti no ye ne bedi mu adanse se na nimanimu yai obi dan wa boso bi a ho fufu na opese maami enkotra ye ne bedi njiremu se kata kwa ye monto so na nyoma nkonkan na onrefio emaw that's akwani asaso obi oboaye okay yen aberotia aha Oforisuo ye sori akobre no kona so no ye ka se Sompa Asem Mpe Nipa ye pese ye hwe na yetime eboa eti group bi nti no pese obeka ye ho a no ane se wo ma ye high e was sa number we so 0207 122 443 0207 122 443